And of course, it's another beautiful brand new Monday morning. And of course, a brand new week. Still in the month October. Today happens to be the 16th day of October 2023. I don't pay me Jidi wo Christo Yesu Musa Hwadin wo ho. And I was alive. So for God Encountering, we back on your radio. Yeah, but to some question so. Shannon song for me free sub break up himself no part non do ebebo. Hey matching and yeah, bro. On behalf of the team, Udi and kind Kwame Abo, I jump a hene Kofi Mensan, called BK Billy Man, or Freme Obuoba, Ofuri Amanfo. I don't pay me off for Christo and Coswanti and Imun Fancho. On no one ante, okay, one no one call. Oh, Banso, and no one mera. Ono ni uminti minim dadiako. Dadia ye money kashiri. O srebo sechrema wo reda de mono da. Wo ye amansan hene bransam edukata were no. Wono na osum fidie poase. Oyi asono akyereben ni apramire. Ni hu keke. Hey! Oya sechiri mununkum. Ye. Tarantam pam. Bone manane. Ye. Obiti sebu. That's ibri. Bien you. Yantone swabo. Nanso di oye bia ye. Arope ye bon samnane. Ibri. So bring in the time check. Some 53 minutes down, 6 a.m. That you said you wouldn't know. I am a crew more shit. But yam pie body at this ready. Yes, ready free Christo Yesu honest. On tinanim and fanchero. Now what you a rade on my wound in a cassie. On my dance, dear. Conny a bedi in a ye jadi a shannon, as I won't know a wood I didn't know him. Onfa wonko na onfa womra asumdwem enya wonko a onu wabusia sante ni nyina anope erade beti nani ma kire wate ase obeka wo ho nkodimdie be ya wodi a e ba che wie mobra se ne besi akone demu no wadaro mama memfa ema o na afi yanto aso anope also men control say epue mantem ya yahudu obie no ensu no ani e wo fam ani nti ya no ahye ne nso e de amame epue mantem ya yahudu obie no ose ensu no ani e wo fam ani nti hye ne nso e famame na mom o kire se beto a ayira mo be nantenantimu kakra wa epue mantem ya yahudu no ebi eno no yefitian no pe ya kusi nondu na mom efri nondu brem ho e de ekro prem to brem wo no nso ose men kan kire wa wutie mi anopai se awia no ebeyi ni ti awia no beyi ni ti a ebebo pa eni ti ya na wa hye ne nso de amame awia no beyi ni ti ebebo na free no mienu no miensa no nan eho de ekro no nso osemen kan kire se eyade se ewiem ebedwo eni ti hye ne nso efamame me ti akọ akiri asan asisu biom de amawa osemen kan kire se anopai epuemantem emia yahudu obie no ensuo no eyade a ani wo fam ani nti ebegugu ani nti hye ne nso na mum efri no ndubrem ho no mo ekro no kire se wia ne be ni ti na wia ne bebo ankasa no efri no ndu dubako prem tobre ho de ekro no wia ne bebo pa ani nti ya na wa hye ne nso de amame na afi anwumre o kire se enam se wia no
ɛbɛbɔ denden nti no ɛbɛkɔtwe nsuo kakra nso ɛde aba ɛne ntimi dɔfo ewiem bɔ brɛnsɛm sɛ ne yɛbɛsi akɔ ne dɛmu no ɛno ne yɛde ho amaneɛ ɛde ama wo no yɛbɛtoa so na afei yɛde de aka nyinaa ɛnso so ɛde ama wo. The remnant shall return. Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amanfo Emamo Atin, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Mahajala. Ghana Adisiye, Obuoba Ofore Amanfo Emamo Atin, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Papa Mirai, Papa Mira, Papa Mirai, Usumu to me, Enome to me, the Musu to do it, Bay to do, money to do it, Amani to do, Enti eno no yetwa so sima no aduonum enso pepepe abo apa no pa no nsia eho afi onyankopon asem ana watwe mu nyina wode breye no yebehwe na yetimi apa ho ntoma efiri okene kɔ no so wode yenkwa kyen a yebeba ne yebaba betwa so ede amawo na watwe mu nyina asem onyankopon de bae ne se menka nkire nea otie me se awurade se obeye wo itire Ewurade se obeye wutire. You will be the head and not the tail. You will be the head and not the tail. Ewurade beye wutire na onye wudua. Abusuanim Ewurade beye wutire onye wudua. Abrabonim Ewurade beye wutire onye wudua. Awareanim Ewurade obeye wutire onye wudua. You will take your rightful place, your rightful position onyankopon enwono wo ode nwo wo kan ho no obefa adiso sanse Ewurade se obeye wutire ntene ye nhye dan kasa nche de me kan kire wo se na watwe bedi ho nkomo no na Bible quotation a support no ewo Deuteronomy chapter 28 verse 13, Philippians chapter 4 verse 13. Ehon so betumi akọ ebriba mu anu akenkan e de amame na watwe mu nyina no we will talk about it, we will stress on it more na ya sre wurade se omaye ntiase na ya sre no se botaye ntia na watwe yi all ka kire yen se obeye yentire no Awurade mane mram. This week the promise is that we will be the head and not the tail. We will be the head in the family. We will be the head at our workplace. We will be the head wherever you may find yourself. Erade samen kanchiro say obeye wutire. Emema bebre adane edua ewa awariem. Instead of being the head of the family, now they have become the tails of the family. Adentia. Because adia eno na a compliment no ema ni tire ye ewa busuanim edi mu no sa ade no enni ho obi de eye yare aka to them ama afei oba ne koba eninti ama oba na aba be ye etire ewa busuanim instead of say be man mum na won say ye tire wa busuanim no but anopai na wotwi ne onyame asem e kire wo ene me ene say we will be the head and not the tail. Ye be ye tire na ye nye dua. Oba bi wo hono mo e wo se oye tire e wa busuanim. Oba bi wo hono mo a e wo se ono e na wo koba e na busuanu adidi. Saafo no Awurade beti nanim akere mo. Na obekoso ade mo asi mapomba tena bia. Obekoso ma mo aye tire e wa busuanim na e de anuonyam e de aba. Enye se yesi bema na yetire wabusuam nti chenchena bema ene wose yetire sometimes Awurade ede oba bi beka bema bi ho na Awurade afa oba no so ama abusua no aye nhira na oba na hunu se emfa woni sika Awurade de ama no e wo so obere ne ho ase ede ma ni kunu sanse Awurade nhihye mu no. The man is the head of the family
and nothing else. Enti oba no eti sa concept no ase. Enti or the bema no ne position as the head of the family e the bema no na wa according with that regards. I was say onyankopon eya wo etire e wo abusuanim na de anuonyam e de ba. Se muko meeting ne e frefre a yetimi frɛ ne ebisa sɛ na asamasi ɔwɔ until say sa asamasi no yebehunu no meeting no entumi nkoso sa anuonyam no a ɛtɔ nipa so a yɛse sɛ yenhu sa brantie yi a ɛnya de a bibi papa bi ɛbɛkɔso anase yebetimi atɔ akɔso edi dwuma ɛwɔ busuanim. Sa favor sa grace no ɛna yɛsrɛ Awurade sɛ na awɔtwe yi ɔde asɛm we di aba no ɔmfa nto ne maso na tie ɛna no wabra onyankopɔn ka kyerɛ ne diifoɔ Samuel sɛ ɔnkɔ Jesse abusuam na brantie bi wɔ hɔ no mo a ɔpɛ sɛ ɔkɔkɔma ne yetire san sɛ Awurade nhyehyɛ mu no. That boy is the head of the family. Na Bible say wabra Samuel duru Jesse abusuam na obisa Jesse ma sanse ne bere aso e de ama David say Awurade pagya no na oma ne tire ye no edi mu. Na Bible say obisa Jesse say oma no omo we he ni aka kire no say oh okay waba wo hwehwe me ma na wapɛ biribi ede won aye ne de me ma no wei na ɔsɛ fata enti no akwa akɔfrɛ we yaba no akɔfrɛ we yaba ɔde ne ba bia ɔhwɛ nanim Samuel ɔhwɛ nanim din ɔsi da bi nye wei no akɔfrɛ tenten gram aba ɔsi da bi nye wei no akɔfrɛ foforo de aba ɔtebrɔfo pa yesi da bi nye wei ɔkɔfrɛ ne ma ne nyina de bae still Samuel ka kyerɛ Jesse sɛ enye wei ne mu bia ɛna Awurade ɛka ne ho asɛm na woyɛ sure sɛ wo ma no ɔmo nyina ni woyɛ sure obisa no sɛ woyɛ sure sɛ wo ma no ɔmo nyina ni afei Jesse tie eduru ba bia ɔho sɛ Awurade pɛse wo hyira wo a onipa a ɛwɔ sɛ nhyira ne form so ba no ɛyɛ na ɔmo wire kura timi fi sɛ obi wɔ ba bia wɔ sɛ hyira no tie ha na Bible sɛ Samuel ebisa Jesse sɛ ɔntena ase ne onya botere na ɔnwenwene ebia no ɔne obi awɔ ba bia ne wura afi nti wo di ɔma ne brɛ ɔntena ase na on reflect on chas yes walking kind ma ɛhɔ no mo ɛna Jesse ɛkai sɛ sa jai aware am yɛntwempena ɛba no ɛba ye no ye friend David no sɛ wɔ no ɛna aka no na tie sɛ de ɔbɛ address no obisa no sɛ na wo ma no mo nyina ni ana ɛna ɔso o ɔmo nyina de anko ɔmo nyina ni na emom tie na emom aka ayi baako bi tie ho oh my goodness ɔsi aka baako bi bato no kra no ɔwɔ srɛ so ɔhwɛ mi nwan so ɛna ɔsi baako no ne hwan ɔsi ɔno ne yɛfrɛ ni David na ɔyɛ deɛ ba deɛ ɔsi ɔno no ɔte sare ne so na listen tie ha wabrɛ nyankopɔn kan sɛ ɔbɛyɛ David tire no ɔnyɛ ne dua no David ya amane tiri mu anya ne de wantena ase amfa ne nsa nhyɛ ne damiri fam sɛ Awurade aka sɛ ɔbɛyɛ mi nhyira ɛne nti me nso so memfa hwe mfa nka ho me de me no an sɛ me ne nam mu Awurade nhyira ne ba emra no na Bible sɛ wabrɛ Awurade enam Samuel so ko fio no one David papa Jesse ene na busuye bon komo na obisa all inquire just to make sure say ne ma no aka baako bi ana sabra no omugusu ankomo no ekoso Awurade bre ne so yese wo ba be pagya David no waye ni tire wa busuye ne mu no Bible say na David so tesare ne so esre no so no ote ho no mu ana nyese wo di konkonsa hu ho no no so no ote ho no na oto Awurade sankunyom ene nti o se da mebo me sankuda osa beri me Davidi mebo me sankuda enti okura nawuta ena okura men ena wode tuntum Awurade e wo sare ne so emfa ho ene ne present situation ano na mu wa ma eno ammu na bam enti wabra wote esare ne so no still na onimu se Awurade ahye ne ho bobi se obeye ni tire onyi ni dua but se ebere ben na ebebemu ni de onu David na wonim ene nti abere bia no na obo sankuo
edi yie Awurade aye na wabra ogusu bo sankuo na otuntum Awurade no na Awurade nso ahye na bofo ewo ni fie se ebre na so se ye frɛ no eba na listen say wabra oka ya wo hu se aka ne baba akwa ye frɛ no David awo no ene wo sare ne so David sabre no na wo mo frɛ no Ambino ye ka se obi Ambino o yo ofiri fo sabre no ne ye nhye dan fo mo nya hwe enti ni nuanom ene na busua mu no de sare ne so na mo de ne koye no they were not thinking good for him sare ne so na mo de ne koye no they sent him there senka okwa pataku bi ebe kire na we nanso na omunim se Awurade ka so obeye wutire onye wudia ye be hyeda to de wato yare bi mu Awurade bema sa yare na to twiri mu no adane na ayinhyira e de amount the misfortunes will be for your advantage sare Awurade wo ye na dwuma and it David ti sare ne so no to them their intention is say yamfa ne nkɔ na nka nkunku hia nkwanhia wu no wungu no munim say ye ho ene Awurade di kosiesie no ye ho ene Awurade de no ekɔ asojafo training nti David te sare ne so no pataku ba na waku won asebɔ ba na waku won pramre ba na waku won saa de wo ye ni nyina na Awurade de prepare no for a task ahead yakopon ya admo kyene beto aso afei Samuel kan se bi kyerɛ Jesse ne nabusua o se aka ne ba ne baako o wɔ henfan so o sare so ɛna wɔka kyerɛ ne sɛ until say mo bɛkɔ fa saa brante na ba no wo Jesse ontena ase ni nuanom o matwa ahia ha nyina nso o ntena ase until say yɛde David ɛbɛba sɛ wo brɛ no so na Awurade bi pagya wo a nsankyerɛne ne anwade nkwa na esi Awurade nka wo ho na adom no so mfa ma wo na onkoso ante nanim emfa nkyerɛ wo yɛde na de ne di si ha Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena na yɛde de aka de atoa so de ama wo ɔfrɛ me ɔbo wo ba ofuri amanfo me se na awɔtwe yi Awurade se den ɔbɛyɛ yɛn etire na ɔnyɛ yɛn dua me de Bible quotations ne de aka ho ɛne nti sɛ wonya bra na wakenkan ɛnɛ ɛyɛ Mrs. Prophetess Eunice Dompre ene na woda ene nti ema no happy birthday na wohwe message ya osofo Dompre asoade aba na nsɛm ewo mu a onware ya na ɛwɔ sɛ wo hye ase boaboa wo ho na okokopa ware ni bi ware message na akono papa na wohwe sɛ de watro I love you no na I love you no so kra wa money reading sa kekewu I love you. Can you imagine this? And yes, and you know, a so we will have time and celebrate also for Mami Dompre or you good until I was here celebrating or whilst or tia senti ma you nyabotre na yemfa de akanto to so ye be sheda about so be celebrate you ankasa do apo mokode bia e kama obi ebre ne konti finance preko no pay Ghana mamba de shimamba yama munyina kwa abasunku biowe Emra Ahenkan 93.3 so yatena se agudie mu nsem na yedi ehia we midin ade Joshua Kwabena ejenim Yosef Aji onanso obetene kan Raymond Ashete Urat na afi Benito Mauli enso eboa show no na no pay man fasida ema eye Festus Enterprise me pachoma efie nya de mabusuafo no ani enkafe na omom anya kafe dia na omom decoder betia mom nyoma no mahwe enso o TV no na bibia nso akoye edi amount ndi se ne no Open Multi TV DSTV Star Times Canal Plus and I say AD Plus combo ni bi na opeso di bofi ma fe busuafo nso ani enkafe a sa kunyan eho be piemu of Festus Enterprise yemo abi no atwane bo nso wofom na bibia nso akokama edi amount ebia nso DNA TV na opese auto Hisense ho Asano Elgin Samsung na furu no chiema na sko mu nyina no benya bi enso ato
ɛwɔ ɛyɛ Festus Enterprise. TV 1 month ɛwɔ Samsung decoder stand so no yɛde bi aba. Ebia wɔ TV anase decoder na ene ni remote no ayera anase asɛe wopɛ bi ɛde ahyɛ anase wopɛ bi nso ayusu a wobɛpie mo Festus Enterprise a decoder remote bia ɛne TV remote bia no wonye bi nso atɔ ɛwɔ hɔ. Adwuma ko bi ina wabie anase ndɛ no office bi ina wobie ankrankran wɔ fie na pɛsɛ di AC ɛbɔ hɔ no ma AC ndɛ yɛde horsepower na ya ɛtɔ no ntino wobɛpie mo horsepower bia bi ebi nso ɛwɔ Festus Enterprise yɛ tɔn de amount na afia sam afixe nso ɛde amount na bibia nso akoye ɛde amount anase bia nso wɔ brada na mmom asai wode ba yɛbɛsiesie no kama wohwɛ akyi akwan a na sɛ ultimate sport no na next palace ɛne ne bɔ nhwɛnim afei yɛsan so ɛbɛn shell filling station ɛwɔ Achimda 0244 515 849 0244 515 849 and 0269 305 785 na onia enso edi enkomo sisi ade schools no ye biebie na ye bie school say na awofo omonso egugem ni nyina ne se ade a school hu ma beto no enya ade kotoa sika opeda koto school hu ma no na se oda na akoyem kodanda omodwen wa mo ntiase omotiase enso omo endwen ho enei se oban eco school na open school hu nyoma enso edi amano se ebi ene no exercise book ruler mathematical set pen and pencils sharpness crayon poster colors and as a clever collection food office pins and as a cardboard formica board eraser and graph book nyina na opato de man dia kopiem Blooms Bush Shop and Trading Enterprise na fe yembo sa oba no o hye school asemfro and as o SHS no nyina no be piem Nebeta ma hune mani bi na wato na bibia nso akofan edi amount asem dane se ne mani bo ofom e wi se ton wholesale price enso adam obi bia nti so open bako ato anase need opeso obetu koton no so no oba sakunyan enso aba afi offices fo nyina na fe mamoye printing business school for no hospital for no momfo masem embedan Blooms Book Shop and Trading Enterprise na fe mo printing hune manyina no yenya ne kama enso emfa emamo achim odan na se opposite Ghana Commercial Bank car park no honum na ohwen ya ubehu yen number no 0244 293 632 0244 293 632 and 0203 083 731 na oni Blooms Book Shop and Trading Enterprise enso enkomo nyuma ko we bi kan ho no maso asen a edi agude mu nsem enso ehia ene anope Yansha samna se nanope enfamo yansha se enfemfri Ghana Premier League ni na otwe wie games outdoor pina enso eto dwana sei NS result no ekowie kopiema na se Kumase Asante ko kometema tena fie ebo kana ba ko Adwuma Stars prayer amantumi antie kana bofo kwata no etena fie enso ene boboku afani bibia ne Go Stars ekon etiye na okopiema na se games outdoor esanso eto aso no Samates enso etena fie ebo kana mienu a Dreams FC prayer amantumi antie kana mu adabraka LTU etena fie amoboy kana miensa Emma Carolina United enso etimu mienu Brekum Chelsea etena fie amhye kana ba ko Nations FC enso entumi ante Heart of Folk na nka eso mkopiemu ozuga kope na mkobo game against Heart of Lions na so report to dwa ene se dambi akotwia fa park no so se den ene ntino anya dia game no enso etumi eba so na upiemu Lagos Cities etena fie ambo kana ba ko ama Bechem United enso ehye ba ko enenya kopon Adwuma 3 p.m. Great Olympics etena fie one Accra Lions enso ede eboni away games outdoor eseto dwana table na sat now no yade Samates edikan with 9 point for Kata no etosumienu with 9 point Lagos Cities etosumiensa okuta 3 point Kumasi Asante Oroko etosu 9 ekuta 8 point NF Swatreman etosu enuma ono so ekuta 7 point na se ono 16 position mediama our game ebo over 4 point otosu 16 F17 Heart of Folk ono so game bakubo ono so ekuta 4 point NF Bechem United etwa 1 ekuta 4 point yegusu ejina Ghana Premier League ni mo match day 5 eyade a nanu ada Friday ena eshase enso Kumasi Babayara Sports Stadium honum no eyade abol boku a ye friend Kumasi Asante Kodoko etnase echi Adwuma Stars ebo mekanim bako Adwuma enso entimi anti game ko na wie no na head coach enso edma Adwuma Stars na senidin ede yaw a champion ye bisa no say game no crampon say no si hu no utim no omulusu 1-0 na expectation na to say o say so disappointed especially first half no o say first half the team no omambo bibia o
disappointed pan or him somber sanko back na from building omu game against Great Olympics na bibia so akoye at the Adwuma-Adwuma Stars. Very disappointed because especially in the first half we did it. To me it wasn't a good game at all in the first half, but I think we came back strongly in the second half knowing that we can equalize or do something, but it couldn't come. I'm a little disappointed. In terms of the confidence of your team, how does this defeat affect you going forward? I think football has been like that. Sometimes you have bad day in office, so we will go back and strengthen our team. We'll strengthen the team for the next game. It seems goal scoring has become a problem in away matches for your team. How are you going to solve this problem for the other Stars? I think, like I said, it was very disappointing. So we will go back and then fix it. In your next game, you are home against Great Olympics. What should your fans look forward to? Like I said, I know they all watch this game and then they'll know exactly what happened. So we will go back there and prepare and then see what comes next. Wish you better luck next time. Thank you. Anyway, Adwuma Stars head coach Yao Champion and Komo ena ode abano na Kumasi Metema Sanroko head coach enso Prosper na te egum onso chema 1-0 no mu win ye no win a back-to-back win ena kotoko enso ensa aka na proud of the boys ne pa o hwe Adwuma ne boys boy ya na say proud Kalu Watara also no di ni birthday no so nya goal no edema kotoko into proud of Kalu Watara. Yeah, I'm proud of the boys. For their consistent performance, the way we played in Accra, they've been able to reproduce the same performance. And for Kalu, it's a good birthday gift for himself. Today is his birthday, and I'm proud of him. Good showpiece. That is his trademark, and he used it when the opportunity came. The tempo of the game in the first half for your team was so high. In the second half, your team failed to maintain that same tempo. Yeah. When the opponent came in the game. What happened? Yeah, I mean, you can't press. You can't keep the intensity throughout. It was all about energy distribution. Yeah, I think we expended a lot of energy in the first half. And in the second half, I think they also came in with a lot of energy. So, but then the most important thing is that we kept our structure on the field. We changed our game approach from trying to build up to trying to use the players on the flanks, trying to play the ball behind them. And it worked. We had some few chances out of those long surging passes. And I think it was good for us. We head coach Adema Kumasi Metema Asante Kotoko Prosper Nate Ogun. Yenda ni na fe yenremu enso media ma aso enkwedi nkomo mfemfo no emfema na kopiemu e media ma aso ades na no ada ena omu tufa e kopiemu e US asese amprempram ne ukasai omgusu o US a omo bogema bibia ekoye enema no ne ye DC United e de ekobo ani na game ni mu ena se koba se omo che media ma bo na kan mienu a media ma team ba ko na after the game no head coach apa efani Evans Adote e de nkomo akadijaye wase ne mrante ne modem bo na ekedwa ejina naso yepa emfa say omo komedi show mutrim say cap no mkokonko den enso age omudi guguo de nenso no mrante ne de obo mabaso we can remember about the Nancy and I can see baby. Your mission at the back to win the cup and one game. Although we worked at the tail and match and content, we played well, we played so well, but unfortunately, in team young carry game. You can come back and the Ghanaians in Guaho. Although you prank Ghana proud, but in Ghana that is football for me. Yes, I'm defeat now. Upcoming games are oh well, they were very impressive, honestly speaking. Right from kickoff, unfortunately, they conceded early goal. 12 minutes, they are conceded. But we fought back. I about level 1-1. Slight mistake, defensive error. Now, they conceded them second goal. But irrespective of that, make the best. We and Commando be a coach, Fanny Evans Adote Edijay, and a real pair, and as a player, Fanny Jonathan Soa, and so Edekaka Edijay, or say, Kwamukwane, the non community say, Bono, to me, DC United, a boni yepa, Nansomukwano, nice, and Yagana DB, now Bono, I had the Fufrokra, and so on to me, and so Anomo Ambo, Ente, and some branch, Fanny Jonathan Soa, Edijay. Do BBS say I'm not me edin pa bata echi ya bedru aboge me nyina wie fan say edin we edin kuku a and just say ye ni dem media na game tough mo because you are na yesusu say ye benya no enye sane na e ba ye meti ba kan say nesi ya ka wo enim ne NFC me prehwe. Yes, we so I am Koma branch Fanny Jonathan Soa Edijay na we de kitu abidam fan church dia
na se wona bo mrekuduka enso eye empia ono na wota kwansoyim na ukopie takwa ne mpate ne apa no bo adwuma yie pa wabo me de ma eni ti omko US no oka ho mo koe o si US kwa de ono so beboa na afi akobona ndi akoma na game no nyama ko yie no koe no o si America for sisi mediama yie papa referee gina a center circle no o si mediama ehego a onye na afi opiema on place makoma ko enum ya de vesa yamfa momo amama nkopiemo eno na amboa eye mediama boku no. First of all, never P or Nanka expected the Obama way fair playing kind of game. Visa, yeah, about 5 good players of Mediama or if you see on Visa, that is 1. 2. We are playing against an American team, an American ref. Until naturally we're 12 in number on the field, and every ball, outstandingly. Mediama played better. Now it was the score 2-1. The 2-1 also we even scored the second goal. Equalize and the referee disallowed. As I said today, referee a bit biased, but a friendly game. It's a good exposure for my team. We ayan komana se papa e fano wana bo mrekuduka enso edijae. Sunday na jono 1 p.m. Black Stars of Ghana na omujina kono omo ene Mexico na di ebony Bank of America Stadium, Charlotte, North Carolina, USA. Ona sa game no enso eba so game no ko wiase no na Mexico enso achi Ghana aboye kani mienu a Ghana yentim anti heavy aye Lozano na fe Yura aye Antuna we mu aye mrante mu jom na so ebo 2 goals no enso edema Mexico. After the game, head coach enso edema Black Stars of Ghana Christopher William Gerard Hilton do na friend Chris Hilton ochema omo de game no omo komu no na omo ya way so mko ko shia side a omo ho den pa na first half the team Bobo second half no and Mexico phone pom game na tempo no ya da Black Stars team enkopi and a boy young kugo no and so a buy. We knew we were up against a very good Mexican team playing at home on a surface that they're used to. So we knew it was going to be tough opposition. I thought in the first half period we coped well. Even though we didn't create the amount of chances that we would have liked to have done, but I think we had reasonable good control of the game. So certainly in a first half period, I came in at half time not too unhappy. I felt we could have perhaps produced a little bit more in the final third, a few more goal scoring opportunities, but I think taking everything in the circumstances into account, I thought we did okay in the first half period. The problem was in the second half period where a Mexican team upped the tempo of their game. They're a very good side and they press well. They're very sharp players, and we struggled to cope. Enti we and so head coach Adwuma Black Stars of Ghana when fancy one man was this 2 goals na Ghana consider a defensive error or say a poor defending pan and Joseph Edu Nicholas Opoku na fe Gideon Mensah omo ayeye goalkeeper na tisigi be huna na ye opo ni mo and or say defensive error and boy ma Ghana yenso you lose 2 games. I thought both the goals that we conceded I think from our point of view were 2 poor defensive goals, and then it becomes an uphill battle, and I think we rallied around a little bit, and I think in that final period of the game, I think I saw a good effort from the players. We head coach Adwuma Black Stars of Ghana Christopher Hilton. Now ni say Ghana a Tuesday games no anso twaso we any USA in a airball sa game baso anso our Godis Park no anso our Nashville honum na sa game baso we anso second friendly game a Ghana yebo aye friendly kopiem US no emo na no mu enkomana se kopiem a sisi an report atodwa ene se Blasters se yamato nsa de fra branch e fa no Abdul Hamidu Fatau asosina kan enema median boboku no nina ene se kopiem o Blasters so ene se place ni bia wodo na enso prepare no okwakoboa na fe echiro no no watoban agiba akobo Blasters na fam game a Nyankopa Adwuma de chena omni USA ekwakobo no bia so akoyi e de amon na udo ni chemu awo Saturday no so a
na game bi ɛtɔ fam ɛwɔ ɛyɛ Accra Sports Stadium ɛhɔ no na ɛyɛ 2024 U20 Women's World Cup qualify no ɛna ɛba so World Cup no ɛno nso ɛba so next year ɛwɔ Colombia 13th August to 22nd September ɛna sa World Cup no ɛtɔ fam ɛwɔ ɛyɛ Colombia nti Ghana na ɛsɛ ɛbɔ qualifies na afei yɛhwɛ sɛ ahoɔden no ɛso ani sa kopim ɔ World Cup yi ase ana first leg no ɛba so ɔ Guinea Bissau ma Ghana mayewa yi omjom na so ɛkyi Guinea Bissau mayewa no bɔ mɛka ne mmiɛnsa ama Guinea Bissau foɔ no ɛntimi ante Saturday no return leg no ɛnso ɛtimi ba so ɛwɔ Accra Sports Stadium Ghana yɛkyi Guinea Bissau ɛbɔ mɛka ne mmiɛnsa Guinea Bissau ɛnso ɛntimi ante oka 2 games na boma na ɛsɛ 6-0 ɛna Ghana yɛde hyɛ Guinea Bissau foɔ no head coach ɛnso ne din Yusuf Bazigi okyerema na ɛsɛ odori nkyerem Guinea Bissau foɔ na kakyɛ a ɔmo ba with defensive minded na ɛnso anya adwuma. The Guineans came with an impression of playing defensively so that they will not concede many goals. So tactically, first half, I would say that they were well organized by frustrating our team. So we could not find our rhythm until the second half. We spoke to the girls to have patience and play, just to have open play so that we can get the needed goals. Because in the first half, we were in a hurry to score. And I think that it worked to perfection in the second half. Into way also Yusuf Bazigi yebisa nsa next qualify no oni omaya fan Eswatini na ebo na Eswatini for no wahwo game kakra mo ball eno so nchimu de mayini. Honestly, no, I don't have any information about them, but before we play them, at least if not for the junior team, we'll have an idea of how the senior team play, and I know that it will not be too much of difference with the junior team. So before then, we'll get to know how they play. You know, initially I said that we've missed the services of about 4 of our key players. Some are playing outside the country, and before then, we'll get them back, and everything will be fine. You know, when we talk about youth team, it's about development. So we have pool of talents out there, and we are not bringing all of them on board at the same time because we'll be building the team around the Waffle squad, those that played in Kumasi, and along the line, augment the team by bringing on board some few talents, because here is for talent development. And for that matter, I think that I wouldn't say it's a rebuilding team, but it's ongoing team, which of course will be adding and subtracting. We head coach Adema Ghana U20 women's team no Black Princesses of Ghana. You see Bazigi then come on no. Yenene ne kwa mono ne konfa mono nsa kamfenta chire dia na kopiemu ewo Euros na se qualifies and so games out don be na na eto Georgia tena fie boy kano 9 ama Cyprus enso entumi anti ekanema da breka Czech Republic etena fie omo she kano baako Faroe Island enso entumi anti Switzerland etena fie omo she miensa Belarus enso ehye miensa na se game no sa pepe ene kowieye Poland etena fie enso ani Moldova ekotie obia ebonya kwa kano baako Turkey etena fie ama soyepa omo ekano 9 ama oboku efen Latvia enso entumi anti Romania etena fie omo she kano 9 ama Andorra enso entumi anti Norway etena fie ama Spain kwacho bon kano baako a ama ntumi anti Kosovo etena fie nanka oni Israel ene webo so that game ni de empelifo eto aheda ntumi antodwa Wales etena fie ama she kano mienu ama Croatia enso etimu baako ena games no eto so ewo Euro 2024 qualification no emu Bosnia and Herzegovina etena na oni Portugal ere aboni Iceland in Liechtenstein ena ebo Sasuna Luxembourg enso etena se na oni Slovakia enso ede awentam so afra Azerbaijan ene Austria enso ebo Belgium ene Sweden ede awentam so Gibraltar enso etena se na oni Ireland enso ede aboni afra Greece ebetena fie na oni Holland enso abo yene ni remu o Manchester United reporter betodwa ene sesia eda pampa so a empedufo hwese betumi atone no ene Sheikh Jassim ono episode to team no so ne de se empedufo to Manchester United man pe play odin kan koto no eye Paris Saint-Germain player brand fa ne Kylian Mbappe owia oremu awobanya na fe Kingsley Coman no wakofa no Ednaba owia onwieye wako Madrid na fe Eduardo Camavinga wakofa no abepeso yenko piemu ewo Manchester United wanuma na Mason Greenwood enso aya branta no sia kan de Manchester United na beka ansen sema na fa no woni ntino wantim enjiremu ensia kan fa United bobo no
kopiemu enso Hetafe na se Spanish La Liga Santander mu enum na reporter yensa kan say abrante no ko ne bona obono clubs awodo na ensu edi abrante na chi Hetafe na afa sebia mu nyina matwom ti se abrante ni loan deal na odifina de piemu La Liga no on permanent amano na bibia nso akoye uko Roma bobo konuma opa no head coach no Jose Mourinho de nkomo akra de aja wo se mre ko piemu Tottenham Hotspur no eso hu abrante bi ayefe no Elgaya bondo ni mboye pa eniti ona abrante no edi nkomo akukuom yankopon ayadomre se bia koye dia na se January transfer ni bia omokofa abrante na piemu enso Roma bobo konum Bruno Guimaraes enso abrante si akan Erima Newcastle Boboko no na reporter abeso Janisa Brante no one basafo enso akọ secret deal bia na esem no kase de sa clause no enso etimi apie esem deal no mu say yade a obon board ko na se basa ehia na 40 million pounds less than that no basa de ba yade Boboko a efe Newcastle enja no mu enfamom na bibia nso enko fine enfama no na tutoto imu na se Liverpool se omo akanchi kanchomania na akopiem de na se Brante osina kan edema Bayern Munich Boboko no Leroy Sani Abrante no so ni bon boye pa eniti omohwe January transfer ni bia na sa sala kodia na sa Abrante no omokofo na besia kan edema Liverpool na no na sa reporter to bia na sa so to Abrante ya yade Manchester City enso our shares woma 8 million pounds omokwaji ede gombutum Eric Dyer player sia kan de ma Tottenham Hotspur na mprempren da Abrante ne onyabimbo out of favor player enso na Boboko efen Tottenham Hotspur na ne coach ni din are Jose Mourinho okochi AS Boboko reporter yensa kan se Mourinho said na chire onum no enema enkwento kopi mo Tottenham na okofa Eric Dyer bepiemu ewo Roma Boboko ni na Crystal Palace aso yenso nkomo fo no bandero pensem kofa Abrante bi edi fi Flamengo Brazil bepiemu a obaye no na wapra Matthias Franca esi reporter to Jonas Abrante no ho asato na jira na so a na atwawe obetumi agina masi akan edema Crystal Palace Boboko no games honum we ayankofa kansia nurse nations no omo ebo na say na parents no esi etia China ene Uzbekistan enso ede ebo ni South na Botswana ene Eswatini ebo Nigeria ene Mozambique Egypt ene Algeria na fe Senegal enso atnafie na one Cameroon enso ede awentam so we ayankofa kansia ene ekoso a yedimu nkomo enso edi aba yegina we so na yedi nsem esi ha awia yebesamba na fe yedi all the latest na enso abro na obi udi kan ehye adwuma we ase mintimi nko wabra me we se me ma me happy birthday birthday nedu du ene ya yeah oni so da ya senche ni bisu ele ya senche ni bisu that's of my there oh you heavy see ko pa bwana okay that's a young wish no young wish ti yenyina young wish adwempa ne Nelson me young there am go so mo there so mbeba omo there see ye you free ope adwempa mbesa aba omo anya no so mfa so ba no omo na beto so bienu Iti are you buying a go free mesa Mama Eunice don't pray me say come never back home Mama Eunice come now Iti why you not pay happy birthday enko infama we enye kasa bibri bia ne kan na ne say happy birthday kasa ye kan ye be kan ye kan wi da ahwe kro obobo won wi ni show no anything ye be see ya na etwa short aka say happy birthday na bibia so enko yi ene se ma olian fashion stories ni ma me no e obi kan ofia papa inti edisia na fe captain in the morning obofori amanfo enso atwasumidin ade Joshua Kwabena ejenim Joseph Fajiru Tininka Benito Mauli na fe Raymond Asheterat enso e produce show no
Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Ghana Adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Wodi mani musa munukumu Wodi machi se jafadumu Wodi mani musa munukumu ai Wodi machi se jafadumu Wodi mani musa munukumu Wodi machi se jafadumu Wodi mani musa munukumu ai Wodi machi se jafadumu Babu wa me ya mama nyame da wate Nano nyame da wase Babu wa me ya mama nyame da Nano nyame da wase Babu ami ama nyame saso ba watina no nyame da wase ye no abo ami ama nyame da boya mi lemu wodi mani muse munukumu wodi machi se jafadumu wodi mani muse munukumu ai wodi machi se jafadumu babu ami ama nyame da watina no nyame da wase babu ami ama nyame da no nyame da wase Babu ami ama nyame saso ba wate no nyame da wase ye no abo ami baya mi lemu okuda sini samwa okay adamu ara no okay na tie let's say woda mama but dam the betili mama ya kam why let's say woda mama but dam the betili mama ya kam why no nyame da let's say woda mama but dam the betili mama ya kam I say what I'm about, but I'm the mama ya come why. Nyame da wase. You know about Florence, bese me ne wa ne be wate. I want Florence, bese me ne wa ne be wate. Florence, bese won't go and me good. You know that you bese me ne wa ne be wate. Body mani mo body machine wakame huwa body mani mo body machine wakame huwa babu ami ama menya me do wate babu ami ama menya sweet bage kenu awali waya mi lebu babu ami ama menya me do wate. Okay, I'm faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Jenim, Kofi Ejiri, Ben Mawuli. Yeah, twice so the amount, Sam 38 minutes down, 7 a.m. marching. I don't need you made anything your frame or Boba Ofuri Amanfo. Station in India Hinkai 93.3. Okay, so we gotta switch to the brighter side of life and join the company of well wishers and wish those celebrating their birthday well today. Now, I'll pay from Yankasa Yen Papa Yen Sofo Reverend Emmanuel Dompre Osene Hokeni Pa ni chochoro mucho na die nyina ne toffee toffee panto menchene Mrs. Prophetess Eunice Dompre yetai efreni ma you anope ma you na woda aniti pacho woni mu no ana wa frɛ no on na waka bibi papa bi de aguna bra boso yenya ne saa wa bra onipa ne te ase ma ne mfimu ansan wa ba be tworo brofo akese ya be kan nsɛm akese ye tare ase aniti ma Eunice anope on behalf of Ahenkan FM, the morning show team, and my humble self. Yes, Unyankopon encounter onto wonkwanem. Sisi ana me to see as we di birthday ya na oyen senchene, but on senchene ni bi nso me so da o. Enti ana no mama nya ne ntie za no. E pon ya me si famu aba. Na senchene no ma you why bia me ahwe.
Yes, we are century. Intian, why you be a me ahead? Sorry, I say. So, once again, a glorious happy birthday going out to you. Prophetess Mrs. Eunice Dompré. Live long and prosper. And of course, have a good one. Ain't he away from your husband, your lovely husband, Reverend Emmanuel Dompré. The message, you know, I was trying to paraphrase, but I hear an for how about my main phone one can message, you know, and fama. Ain't he Reverend Dompré any message or they mail you, meaning say with me, Tima you tia. Also today is my better half's birthday. Prophetess Mrs. Eunice Dompré. May the Almighty God protect and guide her from wicked plans of her enemies. Mayu, I love you so much. May God glue us together. Can you imagine? Till death do us apart. So for I can man up and pays I know. Had it not been her, I wouldn't have gotten to where I am now. I love her. Stay baby. Hey, also for. So that is it. I don't pay. Yes, celebrating my Eunice. And then I would Inti enemy e was set fufu ne nyoma nyoma no ahom keka jagum mi wie ya me ba ho na fe ye de ahyehyɛ so Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ate edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, so my fast dance and come up for more than Romo Krayimu. I'm Yagusu Somo Shannon so matching and only Jumedi anything. And then the 16th day of October 2023. And then a Jordan. Jordan so they said you need Yana Krumwesh. And Koma, I was a wote. And somewhere was ye can one seven and on any brass on ye sinkunya ye de ebro na imwa sedano ye de call the mass energy gas filling station also men can choose say wo cylinder no asan o cylinder gas e wo mu no emu asan o pese o ko fili bi na so adwumenti wuni adaje ye sorry ahomache ne betena ha ye be pon afiri ha no mo a this nunum sabre no say wo gas asan to be coffee and untina mass energy gas filling station. Semin control say Abia na the asan. Opeso be fast cylinder na coffee de ma obe bia wo bia e free. Or be fa kwa coffee we bia asan de wade dia bro onye wo kapre. Ya wo betua e gas na wo kwa to de gu cylinder ni mu no. And only ade a wo betua. Me pa cho be bia wo bia no free be ba. Ofanse ayire bia sene man so across so e twere so kotome so sore me so ha mapampam afumasi akoto bebia wo bia eno an say o be friend numbers ya me be 2J ye be ba ne aba be fa wo cylinder na kofele ne asan de wade dia brel me ba cho wache mo dan bo abokwantempo no so na be hunu yen otra eye rice under omo washing baby wo ho otra eno anso na che say yen ni mass energy gas filling station. Omu demonstration kon. E ba cho free order na e ba. Ultra first one and second one e yen ya. U free abo so na ko dan. Yen ye di kan no. E ba cho be friend 0532 929183. Mr. Obami saying Susubio 0532 929189. Nyabotre 0532 929189 0532 929189 and 0554 391610 0554 391610. If I sound number see o gas no asan wo o cylinder ni mu a friend no friend sisi a oba be fa akọ filling e kama sand wade dia brɛ o.
Still in the month of October, and of course, October is a month I the equity awareness breast cancer. You see, a pink month. I don't think I can FM any Jubilee Hospital. Ya can't boom ya day free breast cancer screening at the Bray Maminum. Give me a bar, ya offer some man. I don't see the matter with him or your bar. I was set oh share unufum. Oh, yana madwadi a cocofa cancer and the banner. Say a bit too many when Yanko Hope Becofa Hawkes ya bro. And until I can FM yani Jubilee Hospital. I can't boom Yanko Point Adwuma 27th of October. Ebesi fiada. Ewe nimu heya. A breast cancer, free breast cancer screening. And I echo so any tifa hujimbi. Na into me more. Catch a wunya ba no catch a way no catch a woman catch a busiani bi or your bar. So I'm finding hunshim. Nebe bwane papa. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Senkolano e biduma be school e bidumu so amakwan de na so dodo no a be school near preschool, primary, junior high and a senior high. Wo musuku hu akade nyina e ba cho exercise books, rulers, mathematical sets, pens, pencils, sharpeners, crayons, poster colors, clear backs, correction fluids, office pins and any akaka hu nyina e ba cho unsabe ka bi e wo Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Achim oda and owo e bia na so we be a bookshop and our person offer books and I said near my hodwa a boa ma disua koso e gumu ame pacho ye kanfo Bloom's Bookshop and Trading Enterprise and a diama wo wachim oda supermarket ho ugina Ghana Commercial Bank wo mo car park ho no mo a wo be hunu Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. I had my friend Madam Eva 0244 293632 0244 293632 and a 0203 083731 0203 083731. Koto books ni nyina watete bo no so say hu ebe bo papa afa abusua ba bia ya duro ni yankofa wo da chinti obra kwentu afutuo ene adesua ewom emfa ema wo da chinti. Thank you. Enunti anope wo da chinti anope no dia ye de nam no eba beboa wo aboa me na se wo fa na me nso me fa ne nyina ye de bobra eno na beboa yen ama da chinsi yihia obetimi ahwemanim asre na me nso so mahwe wanim asre sanse ye ti afutuo e de abobra eninti ye nya so emfa so na anope me do futie hai. You see, do not be in a hurry to reveal your source of livelihood to people these days. Do not be in a hurry to reveal your source of livelihood, of feeding to people these days. Anope odachinti de edinam enono. Ni epese ya chire nyina ne sen brofo kasa na ye chro ne tententen ye famra famwe na maami afia broni nom ene woni akaka ho nyina so entumi entias nkomo no ase yi pa na wo mo so atimi di o ma no atum ebi omo wakasa bi a oka se ba bi edidie ye nse ho onim de enti omo kasa because wo se ho no mo a ekombekun se sa na che de ne na no pay wo da chintimi nso me ka de asisu dua kire wo a wotie mi anopai se ba bi a wudie empepere wo ho enka ho asem enkyere nkrofo baabi a wudidie odipa wo no na odidi ma obidi baabi a ehɔ no na wunya aduane di ene nipa aba no ya bebre no adane nipa bonefo se nka nya bone so media ahenkan FM na menya didi anasa ahenkan na mam aduane die se nka nya bone o na so ene nipa bonefo nti ye ka kire wo se eya mempentem emfa baabi a wunya aduane di baabi a wunya nkwa home baabi a ehɔ no na wutumi enya biribi e de ka wa brabo ho de bobra no empepere wo ho nka nkyere nkrofo ma me nka asem bi nkyere wo ema mienu bi no mo ye namfofo obaako ekonya boy a wone no tena ya a wo mugusu a wo mo boaboa won ho na ahosiesie mu no wo mo de aware na ababa wayi ba bia
bɛrima no ade a wɔyɛ no ɛwɔ wɔn mpena twe anim ɛnu ɔma mi sika ɔyɛ sei mame ɔyɛ ano abɛka ne nyinaa de akyerɛ n'adamfo paa ne twetwe mutwo paa ɔne ne nyinaa ne nyi efiri wɔn nkwala abrem ɛne nti ɔso wɔyɛ ne childhood friend a ɔne ne nyinaa na enyi nti ɔbaa no abɛka kyerɛ ne sɛ hwɛ me boy no ɔyɛ good o say yo ɛne ne ɔbe nsɛm no gu hɔ ma hu sɛ yes wonim biribi ɔno deɛ ka ɔka kyerɛ no wanka nkyerɛ ne sɛ ɔde yi na horoba anaasɛ ebi a wɔde kyerɛ ne sɛ ɔno no deɛ nyame ahyira ne kyɛn no daabi ɔno deɛ ɔfeel sɛ ɔyɛ ne childhood friend ɔno ne n'enyi efiri nkwala abrem ɛne nti ɔmo yɛ busuafoɔ prɛko pɛmpo a ne sa enti nka wɔkyerɛ biribi mu de akyerɛ ne nua no anaasɛ wɔka nea wɔnam mu akyerɛ ne nua no a sɛ nka mmaa deɛ nka ɔmo hyia ɔmo di nkɔmɔ o sɛ nka bi nka bɔne nim na wei na sɛdeɛ wɔka nsɛm no ɛdane ɔtan kɛseɛ bɛda a wɔne ne yɔnko ne ntɛm one day ɔso ɔkɔsra ne boy no ɛna ɛne ɔbɔ ɔmɔden a ɛso a n'adamfo ne didi n'akyi sɛ bɛsɛn ne yɛnkɔ n'agya yɛnkɔnkɔ sra me nipa yi sɛ me wade a wode a sɛ nka nyɛ bɔne o ɛmpanin sɛ funtum funafu de nkyɛn funafu wɔn mu yɛ funu yɛ baako nanso wɔn mu didi a na adane ntɔkwa wɔn mu didi a na adane adapɛtwa ɔfom ɔtan ne anitan saa kɛkɛ ɛna ɔka kyerɛ ne yɔnko ne sɛ ɔmo yɛnkɔgya no tina ne ɔmo te hwee so popra ɛne wɔn kuro ne so santan efie hɔ ɔmo duru yɛ na wohwɛ fie a abranteɛ no asitim sika wɔ ne nsɛm ɛne nti wɔba bia no wɔba bɛdi nkɔmmɔ kyerɛ ne yɔnko no a na wɔdi ka because nyame ayɛ n'adom ama ohiani wa mu buroni a wɔne n'abusua pa wɔn ho a wɔnhunu wɔn asene mu no ɛne deɛ nyame adom no wama ne so ɛde ne kɔ akɔsi ma pa wɔn matena bia ɛne nti afofo no ɛna adane nkɔmmɔdie nkɔmmɔdie no ɔne onim sɛ nka ne yɔnko paa ne nkɔwɔ ka kyerɛ no n'ani baa ne ho soɔ no abusua ɛberɛ ne nti metwa asɛm ne tiawa n'ani baa ne ho soɔ no na boy no a ɔno ɛne nea ɛwɔ sɛ nkɔ ɔware no ne yɔnko no afa ho abɛware boy no onim deɛ nti a because ɔkyerɛ na didi kwan na onipa hunu sɛ wodidi a na wotena ase a wobɛnya nkwa na ne onyame aka afa wo ho bi abam ɛne nti wonya kyerɛ na wadidi kwan a ɔkɔ akɔsi hɔ ɔkɔsɛe hɔ na woanya aduane anni na wantimi antoa so a mmɔbra abusua sɛ nyame ayɛ wadom na wakonya sponsor bi a wɔno na all sponsor wo usuku mu ɔno na ɔboa wo awaream ɔno na ɔboa wo akwantuom ɔno na ɔboa wo ɛwɔ asetena mu a empepere wo ho nkɔnkɔba amanneɛ empepere wo ho nkɔka nkyerɛ nkurɔfoɔ empepere wo ho nka nkyerɛ namfofoɔ wankasa abusua kora empepere wo ho nka nkyerɛ wɔm na wonim onipa a wɔboa me onipa a wɔboa me asomasi o dabi empepere wo ho ɛnkyerɛ wadidi kwan enipa bɔnefoɔ adɔɔso bebree no adane ohuriyɛ mogya mpo ntiri mu da ebinom so adane ntutu mmɛ wɔn yɛ nipa bɔnefoɔ enti mpepere wo ho medɔfo ɛnkyerɛ wadidi kwan wanhwɛ yi a wo nsa bɛsi fam wanhwɛ yi a wɔbɛyi wa no aduane ɛde afiri wa no amoa kyerɛ kɔm awu ɛyɛ wadwene sɛ nipa nyinaa na ɛpɛ wasɛm wahu sɛ wo kyerɛ wo nsɛm mu de kyerɛ nkurɔfoɔ a wɔn mu tie no ɛyɛ wadwene sɛ wɔn wanya papa enti mpepere wo ho nkyerɛ wadidi kwan wate na anipa bɔnefoɔ a wɔn adane huriyɛ mogya mpo ntiri mu da no wɔn adane yɛ mmemfoɔ ɛtutura asɛm ne abɔnefo sɛm ɛna wɔn da dwene ho na tie hai ɛnaano asɛm wɔn ka kyerɛ Paul ne sɛ yɛnnidi yɛnnom kɔpem bere a Peter kora no ka kyerɛ no yɛbɛhunu sɛ abrante a yɛfrɛ ne Peter wawu ɛnyɛ sɛ wawu saa kɛkɛ o sɛdeɛ ne din bɛpopa koraa firi hɔ enipa ne bi nyɛ o wɔpɛ sɛ wo din popa firi ateasefoɔ asase yi so wɔn nso wɔpepere wɔn ho akɔkyerɛ wɔ nipa a wɔn sponsor wo onipa a wɔn bɔ a wabrabom wɔn bɛto asi so asɛe no baabi a wonya wo bosia firi
o kwa kyerɛ ba bia onya bosia firi a wo de hyɛ wadwuma nim o kasa wo o kwa kyerɛ ba bia wo nya sika firi e de yɛ wadwuma no ene wo de nka dwene mu fine na wo de yɛ nka nya bɔne tenka wo kyerɛ no na nka ɔno nso so wayɛ bia yɛ yie nanso wo kwa kyerɛ ni o be kyerɛ se wo no onim sika di kyɛn o be kyerɛ se wo no onim dressing kyɛn o ene nti ba bia yɛ didie empentem enna na di mfa nkyerɛ nipa dasani because enemre mu enipa bɔnefo adɔso wo da chinti Awurade nka wo ho ɔnom mmoa wo onipa bi a wɔboa wo abrabom da bi abɔmpae sɛ Awurade nka ne ho na sɛ wo de ba betena enipa mu akyerɛ sɛ asemasi na ɛboa me ɔbɛnten na ɛboa me no sɛ na wayɛ bi atwa mu a ɛmane nhawo ifiri na ɛkɔ me sɛ enye biem menimene meka enipa bɔnefo adɔso nti hwɛ wo ho yie da wo ho so na empanin sɛ enwa a ɔhwɛ ne ho so yie ene wo onyini dane otope kasa tenten entoponko empanin sɛ asempa eyetia Awurade nka wo ho oda chinti empe wo ho ntem enkyere wadidi kwan enipa bɔnefo adɔso enemre mu Awurade nka wo ho amen woda chinti yɛde asi da ubon krata mo boso ne brana so afi ebebo ewram na ye de ama ye we are big interviews no so e ba wakwan mu anopai ensem e da ye pono so no e do so papa Liberia ye be call Liberia na yakodi wo mo so ho nkomo kakra ene sen unso mo to aba na wo mo abato no aba be ye fierceful challenge a enye asenketwa o Liberia hodomo now enipa e call yes one ye nto nso aba no omo ye makmako edun kono omo amokwa kope president ye di wo Liberia no omo ye du enkron na omo aba be ye 4 runners ye yankase ye nipa a no ne sign sitting president ewo as we speak Ura George Mana Ria on sitting president na on former vice president your friend Joseph Boankai ene no dia yam so a enya senketwa ohwe na no last week ochena ne na wotwe enipa 2.4 million ekokoto aba ne bepem saa bere Liberia fu ntimi enkyere onipa wadi nkonim ewo Liberia ho no mo a yegusu a ye follow anopai ye behwe na yatimi adi ho nkomo akwa akiri kama e de amount eno achi nso so ye free ho no mo a ye besan ba na ya baba bibisa ye ho se Ghana Beyond Aid ye omampani akufu ado so na pampan so a na ode nam achi mu no ye call IMF no sa ni so ade hunu no atonsuo mu ana sento nsuo mu a ene ni ebisa se den ni betimi aye beboa ama sa Ghana Beyond Aid adayeso no ebetimi abam ana na ye usual mantra no aye kekanka slogan near na bi eno mampani kekan ye he didn't mean it oboa na o kasasa akeke ana sen enetie eno so yebedi mu nkomo afei ye nya ntie se few on so Nyankopon ya adomu abosumi yi emu ayade ane bo no ebeko FM enintia na wahye ne nso edi amame National Service Secretariat enso so na wo edi eto personnel fo ni nyina anim unse Nyankopon ya adoma next month a new posting no koso na wo caution nkrofo se fake fo wum ye de wakwa to enkoko municipal obitumi ka so wo metimi amia yiwe firi ho de wakwa East Legon saa de no mo kire se e wo so mo mani da ho ye behwe na yatimi edimu enkomo edi ama na no nso so na wo se ye bon komo de fa Capital Bank, the found Capital Bank no wo founder Ura Williams atuesian sisi ya ni ya jailing no 15 years anope edapono so ebehwe na edi ho enkomo na Madina emrashibidwani so akasa kakra de afa debt penalty ho eno so yebedi mu enkomo brani be mu inflation
akɔ form everybody mu ani nyina yɛbɛtumi adi ho nkɔmmɔ. So you can imagine say we've got a well packed conversation for you this morning. Joining in baby Edru Sisia no ɛyɛ the ubon krata mo boso yɛbɛkɔ ne akwa ɛde amount na afei de aka de ato so yɛ streaming live and nti o join yɛ no do comment wo sentiment ne de gu hɔ yɛbɛkenkan ma wiase ate won kan adwen apo mbɔkɔ de nyame adom na so nyame adom kwaku bibia bɔkɔ pacho me hu ye kasa bi wona mintie pacho me hu ye okay asa o wachiri pa ɛyɛ minka me hu ye bi mu okay okay so we can na bibia bɔkɔ de pacho an de radiase ma yankomra ohu na yewie ne nkomo bi wo hono mu ane ye de atoa so Liberia nipa 2.4 million ene ekoto aba ochena ne na awotwe omuntumi nkyere onipa 2.4 pe no 2.4 million pe no unse Ghana ye kwanim na sia system ne yesi homo enipa 2.4 million omuntumi nkyere de wadi nkodi na 2.4 no enkranko akura doso si homo enkran doso omuntumi nkyere de wadi nkodi na ya system no efa bia yesin nkofo bi de esa na de bia ya meka wa ha yi yesin video yesin bi de but nyoma ye wono na ye pese o de bata aba ho ni gya no ensem obeka no ye Ghana ni ye komra Ghana ni de bata ba ho no mu gina ye eti ye komra anapa no wotwe aba pa minute ba ko ye matiefo ni na chima makwa aba eba hin kan 93.3 FM so said the munim dada ne yetenase anopa sei ewo maachi dwumadie so a na de obokra tawdra badwa so na poso emu nsem ene ye de ba besom bruni fan headlines nkoa na yeti Akuafra Kuma studio ye boa ye ho afiri kodwa apew newsroom ya ye bebobo so ama wo medin adikwaku enin kusi buadum obesan ate adwenpa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanim kan so enne The Chronicle the Bokrata ena medeshase na krata ne dia ba o kire se nipa nan ya episode betu franka ma MPP amonyoku no emu ba ko eyo doctor owusu afri yakoto ena o kasa bodawro fa homegrown economic policies ho eno wasem eda ha ena afinsu ye se awreho na ato Ghana zamjofu ene se UTV engofo ko bowura UTV koskata nyoma no enche bia ndc fonso edom sa kokeka nsemtwoni baako abaiwa baako na odi ne dwuma ema city TV eno so wasem aba eno mo chese na safi wedie ma baye ba pa ma dwesa mabuya mo de mo yere mo mbure na yesu ebenyamo The Chronicle the Bokrata nsem bi ode bai eno no yese alantramaten takes over JJ's mantle in Volta region ya tumzo ko framantemu a edom abahye mu nkoda mpeni wo mu nina ene yede hu foni aba The Chronicle anapai ninsem no na mede ana ede enso eba na ensema odo ode aba no na wo kire musasisi amno ka se Ghana yene South Africa minor ye nyina ya te ho ase de ensa asante ase apamase a visa waiver sisi ano o chese eno so ya de atuma eba be ye adwuma na chese no so eba betumi aboa ameno matimi akonkan ti se bia wo South Africa nkata sem na fa we bra fa we sia fa we tuya no wo chese sa do no ma ya sisi ano o kwa o enkyere okwan bia so sa nti no nsem da bokata na no pay what dey enam owieye na o kire mu enso ese orura doctor nyawo tamakru odini mfonyi di aba na wose woyi MPP maye Esa Mahamanti na die ntia ma ni MPP maye na emunsemu nyina no da oboka tekata to so miensa watintima wode ensoso agu wonoma ene ya wunya da oboka te ya obetimi nso ahwe na watimi atumu enso enkyene de da oboka ta no eka no owura alankwadwo kyerɛ maten akrad nani akyerɛ mu ɛwɔ framantemu voter region na me no kasai atete no hawa mu nam so yiri a kyese ato won mu no ɛna gya won so wakɔ won mu akɔkyekyɛ ade hye won mu ɛrɛ ɛne wonsɛm da oboka tai enso ɛde aba ɛwɔ hanom ɛno akyi ɔkyerɛ mu ɛsɛ sisiam no kasai medical and dental council no
wɔkyerɛ sɛ ɛna afei GDDA ɛna ɛyɛ ɔmo UK na ɔmo ne ɛyɛ Ghana asoɛyɛ ɔmo so ɔmo hwɛ enwumahyɛ adwuma abiapomdi dwumadie soɔ no wɔmo so atimi asan krataa akyɛ sɛ nkrataa ɔmo asan ne ntiaseɛ apam a wɔmo so ahwɛ ama no adi mu no mu nsɛm nyinaa no da ɔbɔ krataa na no pɛyi wɔde enso so aba ɛwɔ ha no mo Daily Guide da ɔbɔ krataa mu nsɛm na no pɛyi wɔde enam eno no Daily Graphic da ɔbɔ krataa mu nsɛm nam de to asoma na amanfo bɛkɛya na wɔtwe asi mu no ɛna akosomo ɛne pɔn dam no yɛkɔkɔ bie yɛ bee ho fa mic back no mfa wi ho na wɔtwe a etwam ya ɔmanfo ɛbɛkaya ɛyɛ nimsɛm sɛ baabi enye nyina mahoɔden firi enyina mahoɔden nsuo ɛne de generate ɛno ɛyɛ akosomo ɛne pɔn ɛhɔ no mo na yɛse dam no ayamama yɛbee ho kakra se yɛkan bee ho a bee ho ti yɛbee ho kakra na yɛbee ho kakra pɛ no awuradie kɔkɔhɛ de dam no ayɛ adehyɛ tebɛn akosumbo ne pɔn dam no kɔkɔhɛ de ayɛ ɔmo enso na twia fa afie so etu nipa bebre na ama ɛdan sɛ woba Facebook live a DJ Kobe K Adaruma odi mfoni ni bi ato Facebook live ntu ba behu dam na ye bi ho kakra mpo no ni ebie di a ka de beba de nkenye ye bi ho kakra bi no amenemene adan awdo bebre ya wo mu ni na tu afim sisi o manfo ani atutu akomo nsem nkofo japade asei enam dam na ye bi ho kakra no de enti a wom ko bi ho ne se wom se ayema dodo na wom ambie amebi amfirima ebetumi collapse eno na Daily Graphic de wa mane aba kire se saa asem ya asi ewo akosombo ne mpotam no ene Ghana mampani na nadoda nkwaku ford betia ne chaw mu na empenfo twotworo abonachi dom atope na wo mu na de omani akwakohwe se de asem no etie eho asem Daily Graphic de obokrata no na ebo ho amane ECOWAS abato ane ka wasemi Liberia fodie enam soma ECOWAS esrese adwobro emra sanse ye so twe ahoma free suru na se mba na se bibi kuram enti wo ma bato mato awi a enafo 9 kra beto so a enyano maye no na se bibi kuram bibi koso na Economic Community of West Africa State ECOWAS esrese wo ma adwobro mra ewo Liberia onimnyafo kojo pon kroma yo so afo ogbo amane ma NPP aban prempren na asema okanina ne se enchehye awodro a ebema empeja ene yebe hye nyomam kina no san hye ni na womo adan ne di san hye ni na ababonten ya womo adan ne di paternity bill presented to parliament maternity and paternity bill yesi de akọ emrahye bidefie enwo asem krata no e de aba anopei Daily Graphic nensem awdu bi okruchegu nkrata anim e de ban na anopei eno no na menko Ghanaian Times de obokrata moy Ghanaian Times de obokrata so ba mane se akosombo dama ye bi ho a awurade adi awu ewo akosombo epoemantem fam ene mantema odro bi a ebemben no eno wasem ya sentwaba na we de ade hyete enhyamam na mote sanse ontumi nkomba wa abra befa fom enso na yiri amene adan ntini bampo de o ya nkyere kwa wa yirem ehunfoni ne atwaba se ne mampani ebekọ ho no afi nso Ministry of Health Ministry of Information kafra Ministry of Information and Ghana Journalists Association and Ekasatia City FM and City TV amanebonia now ya NDC fodwumadi omudi odododio womo de omsakọ kekano no womo akasatia afi de mo yenza ntwofo ho adwuma mo ye ho adwuma papa Ghanaian Times de bokrata ya na ebo sa amanie omampani na nadoda ngwagu fado na esesre support Africa's fight against terrorism na se emimfo tututu hye ebibrem amanzo no na Ghana mampani ede adesrede eto ewiase nina akandifo anim se emimfo no omunye nipa wapo na sanke mo a ke beka za sabi omu ye ehuruye mo jampo mutimu da sanze oto no ma uhu babi omufri uhu nipa wasoma omo o no ma ne abeto ahye so ne yekunkumu Nigeria for de omo ye omo pa wo mutumi di omo pa na no ba ku bi esi wo mo asori dem osom
wɔn osuma na emimfo ebowura hɔ nom kɔtututu tete ɛno na Ghana man panin na do say ɛnya de pa ntomo srɛ ewiase ni na kandifoɔ sɛ yɛnhwɛ na yɛnkasa entia saa ade ɛho asɛm ne hu mfoni Ghanaian Times de obokrata no ɛna de ba no pɛyi na the Ghanaian Observer de obokrata no ɛna ɛda apono ɛsuei na emu ensɛm ne mfonyina watwade aba ohwɛ ne bana caption na kyerɛ areho enkrofo ɛna tete ɛyɛ subonto ibi ɛso a kyerɛ ɛnya asɛm ketwa na ne nyina mu no ɛyɛ ende kopie mu ofra mantam mu a ensuyire a kyerɛ ama no home ɛso anam so ama adehye dodo na ɛtutu wɔn mu a ebi munya baabi ɛntena japade ahodo nso ɛsɛn ana otem sɛ aban ɛnso ayɛ n'afam ɛde asɛm no ɛkɛsɛn wɔde nneɔma egu akwan so wɔhwɛ anim so betumi aboa sɛdeɛ bɛyɛ a akosu mo dam na kɔba sɛ agya yehu nsa yɛ ma agu so ne abɛsi ebie ma nsuo no bi ɛtene kɔ a ɛnkɔfo haw bia ɛnso ɛma nto kyɛ sɛ aban gu so ɔde nhyɛyɛ egu ɛyɛ akwan ɛso kratafa ɛtɔ so ɛnkro ne edu nhyɛyɛ ne nyinaa no ɔkukyiri ɛnso ɛde egu hɔ na kokwa mu kitahudie ɛne a epie montene ɛso no ana no ɛyɛ pɔ bia na nkrofo bi ɛbɔ na wɔn ahwɛ ne mu sɛ mpempen polisi saa dɔm kyerɛ IGP yebetu na adeɛ ɛso no mpanyinfo yɛ pa wɔn so wɔn hwɛ na nsɛm yi wɔn mpanyinfo amasibere no abedwako yɛ pa wɔn amasibedwa fie no na deɛ otua wɔn ano ɛyɛ owura atakyea sam no ɛkasa yi CSOs na ɛsɛnka bom kuo bi a wɔn hyɛ aban so wɔn ka bi ewom wɔn aka kyerɛ ɛyɛ amasibedwa mu kyea mehene right honorable Urban Kingsford Babin sɛ owura atakyea ohun nneɛma ani so sɛdeɛ asɛm no wɔsebedi nene na mwade wadre nsɛm no wɔn mo nte aseɛ etia wɔ sɛ yɛhwɛ na yɛtoto nneɛma sɛdeɛ bɛyɛ a asɛm no ani betumi ada wɔ obi nso ate aseɛ kɔbasa afi no yebu ɛyɛ ɛho ɛfubuo na yɛhu sɛdeɛ bɛsi bi nso akɔ ɛno akyi wɔde ɔsoafoɔ na risk asɛm totoɛ ɛsoɔ ɛmfo nyine de abɔ no onyafoɔ kinofori ata na wɔkyɛm sɛ afimpino ne aduo no ɛnan ɔman no akɔ ɔmɔbɔ sika no totoye no ɔhwɛ ni mu sɛ ɔmo bɛboa na aban atetete nneɔma ɛso yɛ friend sɛ expenditure no na afei so no wahwɛ sɛ ɔde nneɔma no nhyɛ ma pa begu akoa so ama Ghana economy no ɛtumi anyini ahohare mu na afei so nnwuma dodoɔ na no aban betumi so ahwɛ no abiebie ama nneɔma timi akɔ ɛyɛ enkan nti the Ghana Observer ɛnso ɛnkyere mu ɔde baayɛ ɛno no na printbank ɛfoɔ nso so sɛm no ɛkasa yi yaso wa mo so akasa de afa enei enkrofo a wo mo ekoto hye City FM ni City TV wo mo amane boni maame eye akosua okire eso no na me no kase wo mo kire mu se antwa ye kura asema ye di hu nkoma na bie ma sa asi yisi MPP fo obreyen NDC fo so obreyen asem da kura ni ensem kire dwuman ya bonofo sam adwuma ana eno bebusa se de bi o nya sa na tie nti ho asem ewa ha sanso na mpanyfo mu si eye UNESCO anamuo ewo Ghana ha wo kyese ahwom na hwenguma su adwuma die ntotoye so abɔ mpanyfo na aba so tie ho asem de boka tadi aba the Ghanaian Observer mu nsem the finder the boka tamu nsem na me de to aso ma ho the finder nsem ode aba no pe no ya tititi bebre na ho na afufuro bia yi ni ti enie ensu a dam ene ayi pon ene akosombo dam a yakobi ho no a akommene adehye bi no ena find agba mane se enipa wo mo aka aha wo mo adi wo mawu ayempim nsia 6000 na wo ma shadama drone atwa sadia ade ni tie ni na de aba the find akra tani ma no pei na ohwa akwae so oman a ati nsuo so ye fan island ohwa sawa pepe na akwae na se enso na diewu papa emi humbuni na ebie dia the finder the bokrata eno no de mdi twato ewo mano pei ene se asemde na aba ene se bafana South Africa a wo mampani e de Cyril Ramaphosa ene Ghana the Black Stars ama Ghana ayenso ye mampani e de Nana Adodankwa Kufuado yemienu amamienu atiase age atum se ubetumi atukwan fi ayi Ghana akọ South Africa unhia visa bia
ɛna abetumi so fi South Africa aba Ghana unhia visa bia ntimprempren ekoso ti wo a opeso okọ South Africa free no ekwan no aba abeda ho epru na bie ya enho asem the finder the bokrata no edi aba anopai na metua so the bokrata to this the inquisitor na the inquisitor ade ohwe ne bana caption na wode emfonyini kono sa enan enum ade aba na enan no enum no emu nan eye mpanyimfo empepam no kazai MPP amanyoko no Frank atubire dibere na abeto wonom no wonom enso epre enti wo hwa de odikan eye Ghana mampanyini abedeche Dr. Alhaji Mamudu Baumia de otosumienu eye Asen Central Marshebedwe no munyamfo Kennedy Akompre kwaja pon de awotosumiensa eye Dr. Friye Akoto ankane osofo na ohwekuaye ne eye enuane dwumadie ntotoe eso ena afe engineer Francis Adenimo wonom ene nkrofo enan a nyakopon ya adoma oba de wansane atiasfo asase su dia November 4th etwa ni asia no mo MPP amanyoko mbe yimu baako amana kura mo franka de ama wono mo afimpino ne adwuno enan na no na wode eye maame chief of staff Frima ose opare mfonyi de aba na wode atu anu kiremu sei November 4th abato no asisiam no kasa amanfo binum target maame Frima opale ene afinkrofo binum ai se wombesom ye kululu bi wase a ne ade na nkofo nso aye aggressive se omunim ha no amudi si womusu di besi na ye gaga tuga te ho asem da boka tai na no pei wo bomu enkomo na owie ye no ana wasanso de eye emfonyini makomako enan asa babiem na we no wode mra shebadwa mu chia mehene right honorable Urban Kingsford Babin fonyi di aba owura Samuel Atachia wono eda eye abedwekwa ya pa omo se kokwa mu kitanwudie ni apie montreso no wonhwe na omontoto nyoma na yempe eye ne pharmacy bere odo ono so mfonyi di aba afi eye police sadom IGP Dr. Akufu Dampare so fogini ewa ha na owura Kwame Jan no ono na ye IGP ne mla nim ni a wotwitwa enso age no wasem yi ho na no na wo kire mu se pobi se akwaso biem ai pobi kwaso abedekwa ya pa wo so mo hwe na asem no wo munni ne fenchem mo ne ye hunu ba bi asusade bode ho efa no yesi wo mo sanso eye kululu bi wa asem no ho enam so ma nkrofo bi apa mo ntoma agese anya asem keto no so de oboka tai edi mu asem ede enso aba na owura opunini kokobod ho sansam yi enten kwadaye enti de nkusita nso so ba bia duru ne de ekonyina no wosanso ede aba ewo ne de oboka atem wei eye de nkusita ma ne ba odinam enne dwadai the informer the bokra tamunsem enam de to asoma na Ghana anu muse no ade bako a yegidi na yesusu se ama empunjo nketinketi bu onomo ade bia o se nipa da sani a o ye Ghana ni ye ede boa aban ma aban so ye bitu so na tigya se yire no ha ye pan eye nhyeso ye ni nhyeso indiscipline eldos dodo wo Ghana ha na eno nam so amya se baabi a indiscipline wo pan ba ko pan ye kwan so driver ni obi didi wie na o de ewura ne toka ni mu a oyi no ato atwene kwan ho instead of so na dem o park a wa prade akogu ballem ana container mu no onye ni wayi no ato atwene hwem no san di na tem se nipa kro ye fi o driver ni onam kwan main road pa America tetetetetete nantesio ba wan hwe ye wanim fam e di asemaba etumi kra ma accident si obi ntesio tumi ma accident si kwanze e bo ring screen ani na peten mo sa video ani so yo se bo bi na ebo na e di asemaba enyuma bebre a e den sama nkese ba e wa kwan so de e bubrudo weni na no e ye nhyeso aye ni e wo kwan so enu nti ene de sa de we ba traffic light aso ko osimiwtwam no watwam so ampa o twam so bonse de asem aba wadu zebra crossing obeto no bo na se bia nipa gina onma nipa na twam no onye ehokra na otia so mo wo munim wadu ba bia dro na ntweti ye de ato no ya sam so duru an ntwetwam totobo ehokra na otia so mo adroma fo obedu krom na obedu na semen ko 50 kilometers no ehonum kwa na otia so mo tibo wana obi twam na pan mirka nti eka na obeto fom saa nyoma weni na eye nhyeso aye ni nti
ye bo abenya ye bo pepe eye nhyeso aye ninti na eno na woma ehwema ekwanso jojo kwanso brebro kwaso manmu se de bia nhyeso aye ni we ni na no nkofa asem kese ma no eye aposifo efa ba kwa efre wom NTTD wom so mo tena se ye analysis keka bi bom titi bi film no de wom hu eye indiscipline wa kwanso se de making ne sa so nti wom de nhyehyɛ bi abaye fe no traffic tech GH na eno no ade ba ko wom ni se wanye discipline wa kwanso titu ne traffic yard mu na ubu mra so a ye chi wa ho na 120 Ghana 1.2 ni ejo ebi nso no ebadu 240 Ghana cedis na de obaya eburu sika no so no eno ne yan use ka ye do court straight eno ye fe no obey before complain enti de Ghana police service for ede aba eno no traffic tech Ghana ana GH and you show from the aba ebeboa ama hyenkafo ni nipa wodro bia nam kwa ho di kwa ho dwuma atumi aye nhyeso na aboa makwanhia ne nsem bibiri eso ate the informer ene de asem wi ebai ebiem NPP mrahye bidwani bi ene ebo party ni kokosai womunyai ayampia to a womotoma ne special prosecutor womunyai kura na mfaso bia ni so nano NDC fo dwumadi omudi a womko tram City News and City TV ni City FM amanboni ba kono ena GJA ye empenifo esrese NDC fo no so ekoye sa no yenche wo mo se de yache MPP fo ewo YouTube dia no yenche sankrofo no eno ne asema wo mo ka che Ghana Police Service na anopei informer ne commentary a odeba ne se o se adenti enna onura esiedun katia chairman ma NDC amanyoku no ebo NPP chairman owura Steven Ntim abaso se obepa achew ewo de ne mamu an be ye ewo YouTube no adenti ena owura esiedun katia ebo chairman no abaso eno ne asema the informer de bokrata no ebisa anopai na mede eye Punch Africa na eba labi ultimate punch enti yanko daily analyst ni mu so any daily analyst da bokrata ni nsebnie wadi atuje kyeremu se adesuafo bi no mo samno ekazai o kyeremu se yayi won madi esan se won mo enwumasua enkonkan baako mposei enti eno wasem wadi aba ene wo kyeremu se ne nsukura no se yayi wadi na esan womadin bo enkonkan wo nwumasua mu a wo kyeso betimi so asa apply biem enti re-apply enti si yayi wadi a utimi no abusuafo akasa na ebia ubetimi ni school penfo na kosi nkonya na wa kyerɛ wo nneɛma baako mienu miensa bi nti a ebia nwumasua ne timi nkonkan na o masa ajo biem na o maboa sɛ de be ya afi no mabetimi akonkan de ama wo enti wei University of Ghana wa mo so mpanyufo na de wi abetu dwanti so obeka on beka ye sɛ wɔn mo ɛwɔ nwuma bi wɔn mo musua na ɔmo pass mark bi da hɔ sɛ wɔanya saa ɔmbe yiwadi agye sɛ wonsɛm ba ya Ghana fo bi ne mo ɛso mu kan na wɔkyerɛ sɛ sɛ yiwadi a wobetimi asane mpanyufo besi nkonya na wa kyerɛkyerɛ nneɛma mu amanti ase atimi ayɛ adwuma tie no wasɛm da ɔbɔka atai ɛnso so ɛde ɛnam ɛwɔ hanom ɛno akyi no wɔkyerɛ sɛ US one more bafotene anamsi ni owo Ghana hanom wo mu kyerɛ sɛ ɔmo ba bɛhwɛ aboa na Ghana adehye maako be sɛ ɛyɛ aduonum wɔn ma mo ntete afa kwan mefa so a galamsey illegal mining no ombetimi ahwɛ ne yako ɛde atia nti US embassy no wɔn so asudi ɔmo pɛsɛ ɔmo so fato ɔmo so na ɔmo de boa Ghana sɛde ɛbɛyɛ galamsey kon no ebetimi awie mu die enso eno no owieye GJ samtwerafo nka bomkuo kubata ba kono no wo mo so semino ka so mani abere wa amanyofo so papa tim sɛ de amanyofo ne Ghana samtwerafo ye no ha adwene ne yenya ndu 2024 ne kuramponi ene ewura mu dia hey ehua ne bedo so tan den wasem de boka tai edi aba GJ kuro ya so ka kira posifo sɛ animanimu ya NDC adehye ne mo amkoto hye eye City FM sem training so edini mpaboro no omo nkwanhwe wo mo nche wo mo animanimu ya
tiano so asem da boka tai edinam 2024 oman no akomabo sika no mutotua so se de edi ka de adan wo no so afo sika asem totua so chem so obre no ma egu akwan so asese ebeboa magane ye ho ayenha ye ne daily analyst dia wode nam ene anopa yi enonom the meridian the obokrata munsem enam de to so ka say the obokrata na poso agozi broni fe headlines eno ena yede sumo yeti akua afrakoma studio nyame mfa ne kra ensie the meridian the obokrata che say aban hye womu a ye bi akosumo ne pon dam no ye bi ho no aha womu no aban hye womu nkran say ade bia kade bia be hiama womu asetena aye dwojo mprempren die aban ne say odebema womu nti humfoni ya otumi so mu do ne tibi kra kratafa doso mienu ene atwe ne bam atua no anopai na eni adwuma gu wiase enyuma ebi guwa ewiase ebi guma wodro na adwuma no ebi wono ma to the stance Ghana asei wan fa dubone mpo a untumi nye ebi wono so a untumi fuo ni kan nye chese adwuma no guma wodro obi anso ne de obi wono kra obusa ne se den na abe ose me okan na ho adwu so ye nden no anope na enyuma guma wodro no ba ko eye woma enu anuane eno ena nkramumpuni mantemu dome market women dome ema adwadifo kire say bidie eni eja emumusie no ese woma ni dodo ena esa ha woma pomuden enso adwuma mo ya no ti omu su etoto sre the meridian deubo krata na mede the bokata watudin ese Metrolens the Metrolens ono so ensema wodode enamnie watwamfo nyine aba ene uhu se enei yesida nkura bidi asiwo no ma efe pa eno achi mihu agoprama na chese stadium susu a eno so watwamfo nyine ede aba mehu atwetwodo ne ani ntekuku damfo nso a ebi kutakuta homam ebi kuta apaso na ye twa homam ni AstroTurf Oka Stadium Ghana nyina akra ye ni stadium nie Ghana nyina akra ye ni stadium ne ansoma madu agidi sebo tene ko mwenya AstroTurf nya wo mpeni bia we training no we nyina edi piaka we Messi fie park o training won pe Messi kura won fa wadi tunu fie ayedan adu Messi wadi ayedan oni fie what ni be bia won pe no makwa ya we nam da ni am ebrebo we nya carpet ye din say dem no makwa isa dia begu fa e hon say ya de abo yi bia de yi ade agu ase we ase yi eno kwa no contractor ni nyewe na kire wa kire no wa kire wo ene guess wa from ahwe no ya de ya so taf no ene bi won ho mimi ni mdami kan share ani ya se ensema do agim na sebe dwani woni nyamfo franka no domple eja wako bia no a chese nya sem ke 20 AstroTurf no sem no kasai okọ ensema do agira yeso o manyo modie no kura no wi osanso de library aka ho de ama wo no mo a ene enya asem ketua katafeto so nsia de obokatai abonchiremu enso ewo ho no mo na kroni ya de mempe mepe ani ase mempe hene dia mepe ene sa metikura mepe no a voter region your peve mepe bon we mepe jana ka akọ no mu di mate no mu di nsen peve mepe pon peve mepe pon mo no metimi aka na se fu kura no mo trotro sa na o gaga na ho se de olivu la da kuma se da ko akuti se de mate for ni shadow for we no mo so sa peve mepe sebo ali aso aja omo hine na ni age pa wo bo alakwadwo kire maten abaso se aja se de woseme ade ani die ede ma framantamfo no omo che se bra adwene ntiase so bibia besi bia na waduru ho yakra bi na waduru ho tikata feto so eye ensia asani people
wɔde ato ɔse ne da Ghana mampan na nadan kwa kufado akra so de ni bɛkyerem ɛwɔ framantamu na enemiai mɛyɛ bi a ɛga akosio modam no yɛ bieye adi wɔn ɛyɛ ani ana sɛ ama ɛhaw abra wɔn no na nadan kwa kufado bɛkɔ na gye wakɔ akɔsra wɔn tie no so nsɛm de bɔka tɛ de abaka tɛfɛtɔ so num wɔde nsɛm people ɛde aguo the metro lanes die mede to aso ma wo anopai eye de bokrata ya to din Daily Post de bokrata na eno ena oru akwasi prat ena kasa wanum se Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia dirty nasty politics enum enu anyamfa so afiri a ene wa ba bedudu aduri na Daily Post se abama ne se oru John Dramani Mahama ena wabo ana akwakohwe de ato akosumbo ne kpon ene adeche bi atebembe no wabo ana akwakohwe de esi wo honom a ehumfoni ena osre aban ne VR se wo munhwe ne manim ya entu ho anamon onimnyafo Kennedy Japan Asen Central Amraship Jeni Mr Showdown ena afin so all priso betu franka ama NPP amanyoku a 21st October obe showdown ewo dani nimpotem na okoye bu otakrade na ansa na okwakoye no okoye interviews ewo radio outro so ehono na okwakoka se ono no o se ayi o se onye kra chinya line nti eno ne asema oka weni na no oka bo NPP titu ni election committee no kokose abo mo ba beto no busumi eda yanim ya ne da to so nan no ma wo mo nyoma dwen da so mu bewiem anombe katasumu mu asubi na ono no onye krachin align sanse no binom de ya align afunu na wadwane no to so no onye chin align na se de obetumi age so mu yesan bi a ebesen align chirmaten de Daily Post anopai na Republic Press da bokrata no na mede eba semino kasai eni ensema wododo bi aba pa na wochem se school feeding program no ukọ baabi a won magya aduane ne noa esan eye santwe na mo be se me huni ye ba me huni ye eye poison ana okay Republic Press one second poison story, no? Poisoned hey ani asa ye hu condo na se school bi wo no ma magya aduane no esan se huni se nuane omo no ama mofra no na awuduro mu ana o say school feeding cook suspended over alleged poisoned condo na chese nuane no omo no ani bi wo no ma huni se awuduro mu hai asemaba ai wa kire duane cropoting condo yes I don't need more no okay etiano wasem ero no sure wase wasra ni bi so eja wono akasa se isam no kasa muntimi hunu so obeka ya police for den krata ba ayi asrafo na den krata ba monten so na watwetwa mu se wasra ni bi wasan ne ho atwa na monse do na no mo ye nhwemu ade afa na asem bi ho a omusu se wono mo a one more Ednam kotikwa so da nkrofo adwere gi wo mogya pade na omusika oka ho fraud fo no ndi sa nhwemu no guso ekoso a munya nwie yo ena so ono ana agene nkwa afri ni nsamo so obi na agene nkwa so de afri ni nsamo omko hu se na mu esen eye ahomaso a chese no ehun nsem de oboka tenso sa nso ede aba ewa hanom owie ye nso no osofo eskasam to ya so no munyafo knofuri ata na ka kire Ghana fo nyina se sisi ade nyamiadom bibia de na akwa mu se China fo ne yesrese nkaka ya de o momonhwe so mo de be kyeye ne a wo kire se ya ade se China fo so ede nkraba so yensam we kan no omati to mu ehwe so bedi hu dwuma France fo so kra enso atenioma ase a chese bibia ekotototi Ghana wo kire sisi ade ya da betimi ada home kakra tie ho nsem de boka tedi aba na emranim ni eye lawyer Martin Pebu samino kazai onso yesine ni abre wo eye sofo panyini otabel so a chese anya asem ketwa ade afa eni nyina afa eye atu esien case ni ho omso mo ntiase yese papa yi sofo panyini ono de yamfo na nkogina mamra na no omso mo ntiase
lawyer pebude edi mu entintima pa so no de odwene won te ase te ho asem de boka tai e de aba na bus no se wokai meka wo si na sa asem we da so ho ho bus wo sensem sori ye e fo owura John Dramani Mahama ho no ya sem BP ni NDC for de abo ade agese ja asem ketua a chese omuso mbe so omu ye hu demo BP for be so omu ye hu demo abo apapon so ye ayi press conference na watching mu nti wo so mbe so omu ye hu demo NDC for mbe ye wo Ghana ma yare mo nti won sem de boka tai ade aba no so ye chombe so omu so kwaji Mahama atan ye boso say no me ye no amante no Dabi, where MPP for also the fixing Ghana movement is it? Serious, when you serious. Mama spend the time on a can't story for fraud. Ababo. That oh you serious? Oh you serious about who? Hey, we are never can tell you. Yes, people didn't say a good say then yan ka bo papu you be a man position on party mu. Oh we are never also just serious. I story for fraud. But yes, you see me Ghana asem. Yeah, di twa no pe kra ye daily dispatch na ewie na dispatch na analyst bi ye nim nipa ban ya oye o de ababa tudwa se orala nchamaten sa analyst ye nipa ban ya oye we dey trebu o se alanchamaten 2024 about 2% grow nya o de wie mo ya no akweti mo den Alanke will not get more than 2% in 2024. Papa, it's more than dear midi we cry. Yes, say, wager dam no so ashisha to say bi open for wa wonu anya ne ba no fo won bi da and ashisha akoda ni num nti bon sa ashisha etumi kura pai ne atale na yes wager dam no ashisha sa na hyehyɛ no ekodi bum sisi anan no so yakɔblen ho a ebusia makomako empim mienu 2000 ɛne afie ahanum 500 wɔn ebe hwere sanoma weni na 500 houses ebe collapse afi nso ebusia 2000 just say 2000 wɔn occupy 500 houses wɔn ni na obia ebe hwere ne nyoma bia daily dispatch obo yedi asi okay ene ye mama Eunice ne awoda immediate me my sof mama me my mama from die na cost and jabe bin na cost yes me my mama from die enti ye jadi akara ma customer na no kam ko to fo baby nipa na say ni nua ba ko din birthday ntom wo ni free ti and any more access of mommy bears. Only free. Only free. Serve yourself. Opening. My serve yourself. Serve yourself. And you say why you serve yourself in the maybe you been day. Oh, you see come my unity. Alright. My unity too. Have you offer me see mama zakwa? Odi na wo dan ti wo tie. And so for mommy. Accommodate no. Come on. Batom so. I'm 20. It's another Eunice. So for mommy. And now you are with that Nyakopo wo hira na onya okese. Ye mu bi de say ye nya odi asenka eja. Enka sabi ye mfia yi krampan. Ye mu bi onu aduane ye se ye nia na ye tintim. Tie ba ne ye nya bi pani aso aye hye. Nyame hira no onya okese na afi so no. Oma nyame do ahye wonsa no hwe nyina ye so saa enim se bo ade so betwa wo so eka hye wa na mu nti happy birthday nkoma Eunice sima wie why are there wie me die me de ma kam die dada nti kwaku ye tio high customer kwaku ye tio me ma kam die dada saa my bibia wie dada oh me man happy birthday I can kind messages nyina nso me man happy birthday or a nice woman and when you nice man nice man when you nice man 9 square and pay nice man message ya o ma so ba ya can kan ha no enya senketwa sa share nya papa na won mo bibi adi bi dance wo muntema oh uko mi san pacho reverend won mi kunu
Audio. There's why I'm an ass. That's it. Me, oh. What yeah. Sunday, what time will cream here? Or see any water. Some cream. Some cream. Yeah, now Wally. Now, I'm not going to for the major. Body fufu. Oh, yeah, oh, that's inti. What fufu fame and sound as so too. Yeah, now Debia. So, Mammy and a warrior, I just open Yintia. It's my unit. That's it. And an American or a nice woman, and when you're nice man, and when you're nice children. Ti woman in ya momu trim kwan so monya mami bisa sure yeah me hano papa yankopon hira no na se de oti nanim no me de so bi din birthday bia me hwe nipa na life na okay am se de oti na koso ya ne sa se bibi nya dia na ma kire se wudi birthday die me oni agina no so na sesa but the my experience one na no okay oti nanim manipa kama ti nyamisha no sof mame Junis. Yes. Sof mame Junis. Sof mame nyawa eso. Nyawa. Ndi echi sof mame. I see. All right. Inti me na masie na ene no matese yesi odi birthday. Ewa sof mame gobe. Ewo yi old premier. Na makaifa. There be only old premier. Old ye for Kumasi station, old premier. Kumasi station say no me no. Oh, okay. Is there na no praise of mame gobe? Gobe mo. On so ye chia o. I was say wo mu e kosra no. Mo. Say sa na on pese adwuma ne ye. Say sa na on pese adwuma ne ye. Anka betena ha no wa chia na no. Uwia no wa tie si o. Ni wonse waba. Ya se presenter baako. Otisi form culture baby. Didi wie ya no ka kire me so o meni asumasi o. Oni asumasi. Oni asumasi timinya den. Abi amini asumasi. Mi ke sina no nya do. Asumasi atomako. Atonam. Eso bo odi ani pam yenu mi ansa bi ba ho. We jama pa. Odi a watch me down na wo. Onu se. Wo hemu ati akwa ntia nko. Asem. Emre bi ani Lukaku ankohia baabi. De omfra no Lukaku ai. Kutoku player no. Wo mo je ni pepe. O say. Me too. Omo yo je ni sika pepe. Bi jira odi am say na mami pa. Lukaku kotoku. Lukaku kotoku. Na do Belgium ni no. Ana onya Belgium. Lukaku no wa Abraham no no. No do na buy grand get Juniska. Lukaku adi dia wi asa Juniska. Kotoku Lukaku bo Everton dia no simi Juniska. Wa Juniska. Na ko TV so da sa akura ka Lukaku ni nsesa. Ma me ne kura so nsa mfa ma no. So no kura onya ko la bo. Den efe senga football abeto dia no wanyiska. Na nka na atade ehye no ina na watwe odi agwani mu o segwa no apija soft mame abenkwan yes ni na ba hwe wachiri kwan yes of mame gobe enti yes what to gobe but nya ni din no minim de etia kwaku pese wode ye ni din gobe momu no oton na se Ghana ne de sa na die ade ehu di ade kro na yehu eta hu wo mu no papa speaker se ko he wasre ya so mame gobe ni so beka enti mame unison so my friend is saying so mame ufu so mame choba na so mame choba okay enti arope me matese asi odi birthday sa no ya na hode omso ye nsenkyere ne enti mi wie ya me ko ho akọ nsenkyere ne kro nibi so ya say ana ye ntwe customer mom le janka obedi delegation ani mu di akọ anka odi anim wo di delegation ani eno se ni nchen so eyi bo pe ena go be ni birthday ni ye kan
Dia customer wa say wo customer say anya mu wi ase me tima na wadi dom na mu wi me di dom ni na ye ti bi akọ ho na mo ka sa mo ka go be dabi won dia me body link ni bi wo ho dabi dia me ti bi adi mo enti ye wie pani nyina si from wadi delegation anim ne akwa chia no ba na dia o se di ufu free o say na dia o se di ene wadu mu to so amafufu on fufu dia we betime do for 5 times a day so me nyakese eno na eche se nya aduan na me pa okay yenta hu wo tim ni mu fufu no ana mi da hu no tim ni mu hwe me yan kwam yan 3 weeks o 3 weeks wa be na se na jayem to aso e wa ha some 44 minutes after 8 sharing so machi eno ni dwumadi ni din ye be kwa homa no so na ya hyase di enkomo medical catcher say Liberia wo mo amanyosem ni be ka ho asem kakra abatfo no mo ato aba nyankopon ya adma wo chena Tuesday will be exactly a week wo mo kwa abatfo so mo to aba yi president enipa e kokotwe wonti se ye nto onso aba omo ye mako edu enkono 19 enipa ko so omo kakopem mampani adi wo Liberia ho no omo ye mako 19 omo kokoto waba no na no benada bepim sabre results ne mai the ayanso so yatumi afolo ayensa aka omo polling centers no eye mako 5890 polling stations and as a centers ya ewo Liberia omo to aba out of 5890 polling centers and as a places you know emu 4295 and aba na represent 72.2%. CDC and UP omo hono medical ka say political parties e kono makmako 19 nemum mienu ena aso omo anu gya no den pa omo CDC no ene ne a President George Manawea edu onanim edu omo ko kono anim ena UP no so eye dia owura Joseph Boankai enso so edi animu odi ama yenkwa homa ne so mra na afie nkwati nkomo we mfiri ho na afie nsa metoa so emfa emma on ye ne owura John Kwadwo Agbote Esquire constitutional lawyer ye personal lawyer nso so eno no kanzo otimi nka no pay machi hello kanzo eba chapo mokode ye de radiase na ena no ne yesi nke no bon komo so amese na dwumadie ndu kodi baabi anopedi ye ba won chen a amanebo ne etiawa ena no ena yenya ne ntiese Accra High Court edi atemu bi ababonten Owura Williams Atuesien founder edi ma Defound Capital Bank yesi afedi ye jeli no 15 years na ye hwe count no ne sa anoma no omo chiro no a eye brofo a wa na betimi a kira se de ama yen wadaroma court no eden no de tu edwa na no okay me da what chief nyina ase the court no de tu edwa na no ne se Owura ato esien oni enkofo bi mienu bi na emu ho no ye papa President John Mahama who say banking adwuma na ekofo until also saw banks may be happen until or the became my home the kakwa de adwuma no abetumpo na at least in there no 622 million at least 622 million and who uncle akunta obebubu ye no and to asum ye hwehwemu ne ho say sika no mo be 90 million afa baabi bia na je se ofa kuti kwan bi so na we sika no on fan schedule no obi ko ye nyoma ibre enti ema court no ema for nine court na ye court no ono atoisi ne ka say nipa ne na aka na ho no de court nyaamu na ono atoisi ne na sika ne na otiye enti neguso a ye di asam na yenyi asam na obae na
or say Obasana. And beginning, no, the Shas and I say, not on before. After the other, they know, say, or Obasana, no, say they would order for what if for, you know, court, and my initiative, yeah, your friend restitution. What you do court 7 years, and I told you about to have this. Now, would you tell me where we are? Over to me up in the family. La my phone and the court money economy here. And I call the court to get to me say, okay. So one case I can say the kind of what we are. Ya to Musicano, Chiama Abine. And I need a move 37 million a call. Until the Arcano, there's 53 million. As a Muchia and Chin. And Tiato do that in our city cano, Nadia. A Japadia or this year, be or Wabukoyano, and maybe a moment, but a Japadia or Niam, a Dinomo, a Chivo, Manso, our court. Like any no, then Japadia and when you saw the Nina account, the court will say that or yet to future be a court many. And the canon say, I still want to meet you there. And my main found Kutum and I court. I didn't court to move 15 years. Yeah, come on. Okay. Enti wadaroma we no aye de na kwakọ tumu no. Sika was wutia because you say watia mu 37 million. Aka 53 million. Aye ka ana aban na bitimi akoso age. Aban betimi akoso age. Say ya nya ruling na HSS kan won ho. The okwa services here no. Nya judgment HSS kan won ho. The okwa services here no. Punishment asotwa ya de mama. But the kind of one there. Or showing inside the car, and I say, only or showing as prisoner car, and I say, your man is being crying waba outside. And now I said, where you crying waba, and I make cry, and I thought you cry. I told you that you are that judgment the abbey. Now, almost a coffee or civil case. What you have to more criminal case and say, you cannot know. Until a court and this says, cannot man. Am I 8 minutes, the system? Na ne council so betumi aye smart bi no wakose bi okwakwa appeal na wa kyerɛ so okay se mo ageli ne dia a sika no kra no a watua de ama mo 37 million no mo nsan fa na de ma no that appeal no de betumi akɔ o ya appeal na o appeal against 15 years no ano appeal no okwakɔ but says sika no no say no no nkasa nya dia atum ne de Oko court cry, who say Umrani Wutika. A criminal case, the you say a police for not attending a for the Okojina, say charge you criminal case. Secretary in this one case, would you choose the chair, whether or not it is the and to say a sentence in the case in the but if you are called a judgment way, evidence in us war, and you are called civil matter, you are called Jesus can in and of your court, the calculate, now I can calculate the interest at okay, now, Wadaruma, a bit so can say, name was set in carbine a crampo, or pepper, my day or penny cocotum, because we be or dicka. Now, what ya to so bit you go sweet to your beard, and Kayamani break a cry. Uncle bet me at Yadan say, yes, see a jailing or one concord them. Now, you see, I son concord them, Sicano ni 2 and 1 air twice with ya. I mean, no because on Adia to say, why young from here. And Kakota, they didn't go to a criminal court. And can you say, because you have a plain money chili. But court, I want no more. No man of crime, I couldn't say. Uncle Chia. Untia, to meet you, no problem. And court, man. But after, if you say, oh, my, no, what will you say, no, 50 February up to June. So February, June. Last one until January by next month and November more. But maybe now, Wabusu on Chia, and I know Kasa Kasa, the Cano on Chia. And to the time I said, they didn't go to Muka, or several criminal one, and Sana, the civil one. I see. Enti sisi ya no bi bisa say dey biem na aka. You see the aka na say
on the lawyers, no, on to me acquire appeal against the 15 years imprisonment. No. Now, all that, almost appeal now, on to me, Jinasu, I have the bail pending appeal. So, you granted that bill now. You bet you need Johnny, I'm another explanation. I'm a court, a time of the baby, I some no appeal court, a draw, a bit of no apple. Your court, not court due to say, judgment, you're wrong. And if you're not a man, you're wrong, Yana, a big Yana, another explanation. But a court did the court in kind and one on one. The sanction, every day, the amount of the moon, but the same actually denied for 2 years. All right, my final question na minja one ko ebinom so ahya ase e kyerɛkyerɛ omonsa de kyerɛ empanimfo anu omoka ne ho because yenim se na enye ono nko a na bank no oda ano enti se yede ono kɔ ne yɛtwenabo so a ade na omo aka de yese omo anye hwe enti agya ma omo kɔ saa ono ana oka se ono ani omo ye adwuma no ika no ni na ekodi ono no enti na ho no de asamo a ono aka na court na dia tum omo ye si amanfo si omo ni omo na ye ebia ono aka se ono na ama omo ayesa nti tani nya nso aka kodi nko enti but maybe as a lawyer no baby a me bonjo so ani say Bank of Ghana e was department dia omo na mo hwe bank edumedi so enti say sika bi Ako bank bi it's a Bank of Ghana on the poor not just the canon you see not the canon or to Mrs. Could be another bank on one Katani not the idea. Bank of Ghana for the monitoring department or more monitoring department. They said you be other count you're in charge of capital bank that time. I said every month almost the report grow. When it's your pass secure company. Now one year correctional anti-correctional measures. Now why should hammer says can you ama bokasa. It says bank of department and the monitoring department of Bank of Ghana. I don't understand why they have left them off the hook. Because don't mean first way without connivance of the people from the monitoring department of Bank of Ghana. Ono to we can abra more Bank of Ghana na mo hye no so no anya tum I enti ebi mu kra kyerɛ sɛ mpanimfo yi a o san o mutie yi wo mu nyinaa wo sanka lawyer no ana sɛ PM panyini judge ne hunu so o we de bi o makoyɛ mpanimfo no on pɛsɛ ye betwe wo abo so nti na ogye wo mu nyinaa hawo no asoa ne tiri so saa na nso hunu no there will be a law more. You're trying to prove beyond all reasonable doubt. A criminal to be court. Say why you from some fan uncle and she one answer and fanco to Fiasia. A yes, which they say when dear so say, and probably no dear. And they say, dear, you Marco court no back way to Macase. We want more on account of more and your bonidia. Now, evidence is to say, Chicago Mudian, and your mom by some year or no, Edicano for mom, Kenya. A young to me, Yasa prove beyond all reasonable doubt. I just say, doubts are, but the one evidence is to say, a panel di kind, a tuition, a cassa, Omundi, Omunia bonidia. And at the best doubt, there was evidence. And also, I don't put to here and ye, immediately a horse. But the main any Bank of Ghana monitoring department, young from one count. Okay, at least we best serve as a deterrent to the ama afofro and I on one as a ubibeka say witch hunt na biasa akeke. That Attorney General now. We is just the tip of the iceberg. That bada bansa omo ye sanya manu bebre wo kota omo kusua omo di ho adwuma micro credit me savings and loans companies any other banks here go alongside capital bank omo nyina nhwehwem e koso e bi kwa wo court dada enti no
the activity no omu na baba we na edi kan enti dia kan na so baba. Okay, cancel ma ye na asini emfansi ha no bibie ne ebesa ba nchen biom. Yo. Enti yani ura John Kojo Agbote ena ekotwetwe nkomo ye constitutional lawyer. Ene se wenya botra kyerɛkyerɛ nneɛma mu kama edi amaye no. Ene nti debate any allegations ne counter allegations ya na fasa asemi hu ebi no kyerɛ sɛ da bi ni sika no yɛmfa de ma no na nkonko da fiase ebi no sɛ da bi fiase yɛ de ne kɔɛ de enye ebi se na ye nye nkomodie no kɔ history ni so wɔn ka ne saa ɛno na yakɔ mranim ni hɔ a wɔno ɛnso anya botre akyerɛkyerɛ nneɛma mu akyerɛ wo ɛne me yɛ toa so na afei nkomɔbɔ no yɛde ama wo hyɛ ne nso maakye ɛno ne dwumadie no edin ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ofori amanfo wadwenkyerɛ no wobɛtumi de aba bɛbɔ ade mu 0201 0533 mom 0533 898915 0533 898915 fafa ofa brana fi yenkin kan kama emfa emawo oko Facebook oko YouTube a yeginegina mu hono mo a enya asenketo a Frimpon Enterprise nsusu kra yemu no se menka nkyerɛ wo se anopai se eye mackerel papa bi na wo pɛdia kodi udwuma na se cooking oil ahodo ebie dia agidin bi eye papa no oba hɔ a wo nsa ɛbɛka bi saa nso na entosi no tin tomatoes yɛwɔ paper mu deɛ rubber mu deɛ hwan mu deɛ nyope bi aba wo nsa bɛka ɛmo no nso ahodoɔ bebree yɛwɔ perfume rice local rice yɛwɔ bag akɛse nketewa ne adantamu asikyire yɛwɔ bebree no wɔ hɔ lonka na wopɛ cap na wopɛ deɛ na wopɛ ne nyina wo ba wo nsa betumi aka biscuit ahodoɔ nso ɛwɔ hɔ saa nso ɛna yɛba no breakfast ho nneɛma Milo Nido cowbell saa ne ne yɛka ho no ɛno nso dɔɔso papa yɛsan nso ɛwɔ nea yɛde edwadeɛ semina detergent ahodoɔ ɛne parazone ne ne yɛka ho ne nyina nso ba wo nsa bɛka bi yɛsan nso tɔn books ɛwɔ yɛn hɔ ɛne ti bra bɛtɔ book ho akadeɛ nyinaa ɛfama wo ba no saa nso ɛna diapers sanitary pads. In fact, me se me bobo we no so adagye kra na me se no. Odi ane se obenya akukuduro no akopiem e wo Frimpon Enterprise. So wachem odan Madarina Hotel ase ho no mo a. Uduru ho no mo a mpacho nea wopɛ bia wo nsa bɛka watete nneɛma no so kama. Saa nso na wo san wo Frimpon Anes. E ho no drinks nkwan no woton. Ɛne nti drinks bia nso a wopɛ dia kodi udwuma no no so watete bo no so efo. Wasan bibie ne nkrabata ne bi nso wachem odan mobile kane GN Bank dan ya no mo ewum e wachem odan mobile ho a ɛhɔ nso drinks nkwan no wɔtɔn ɛne nti dwumadie bi a wudi ebehia nsuo ɛna nɔkɔnɔkɔ deɛ no me kamfo Frimpon Enterprise ɛde ama ɔkɔ na ontumi hwɛ mmoa na nneɛma nkɔ so kama paa wobɛfrɛ no ɛwɔ 0244897525 0244897525 0206473953 0206473953 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yɛtimi agye oso na migusu a me ne AD Liberia enkomo polling centers ya wɔ Liberia ɔmo to aba no yɛn yɛ de dɔɔso kyɛn wɔ ɔmo ɛno akyi yɛsan dɔɔso nipa mu no yɛ dɔɔso ɔmo nipa 2.4 million pɛ na ɛkɔto aba no ɔmo hyɛ ase ɛbena de etwa mu no ɔkyena ne na awɔtwe ɔmo da so gyina hɔ no mo ɛkɔ basa ɔmo ntumi mfa wɔ mo results ɛmɛto abɔnten na out of 5,890 polling places and as a centers ɛwɔ Liberia no emu 4,295 ɛna aba CDC ɛyɛ party a Yera George Weah president no edi wɔn anim wɔn mo anya president Ria anya ɛma no 593,558 a ɛno no gyina hɔ ma ɔhamu abupan aduanan akyiripɔ aduowɔtwe enti ɛyɛ 43.80% ɛna wɔno anya ɛwɔ hɔ UP ɛno nso so ɛyɛ party a kane vice president ɛde ma maame Jocelyn Sirleaf ɛyɛ Owura Joseph Boakai ɔno no so enya emma no 589,900
977 589,977 ɔno nso so deɛ ni gyina hɔ de ma 43.54%. 43.54%. Na just a difference a woman as a margin a woman no 3,581. 3,581. Omuguso a figures na eba eba omunya nwie ye eguso a eba na as we speak in there out of 5,890 polling places, you know, George Weah ateki a year lead. George Weah ateki lead. Ewo hono mo a and also some ye day amount. But as we speak, you know, enya de omo awie na enipa 2.4 million koto aba na wotwe na wo mo de be kenkan awie ni ehunu ne odi nkoni mu a. Eche se Ghana ye having you. Tiwe ma ye ba ye be di nkomo. Na Accra University papa menyamawo Enwani Heritage Christian University College yeah wa Amasama Stadium nechi very serene environment for studies Adwuma Heritage ASOM 860 a Christ-centered university 24/7 Wi-Fi internet for students hostel facilities 860 board is for MOA entrepreneurs and also ready for job markets for breast students need their business ideas sika ama wo bibie wan kasa wo nyuma into baby school no now a business owners and a laptop really programs ben wayo BBA accounting with computing marketing, human resource management, information technology management, BSc information technology, and information security. Posaya BSc nursing and a bachelor of theology. Wow! Mature students 25 years and above. And to me apply. AFEWASI, SSC, GBC, HND Numina. 860 is also running 12-month specialized master's degree program. MSc Accounting and Taxation, Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Accredited by Ghana Tertiary Education Commission, affiliated to KNUST and a UCC. From 020-229-8399. Hey Jack, it's a bookshop on Passay or town, and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adibia, a fa addition hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise? On Sabekabi, you will book no any free crutch, ecopim tertiary institutions in Engina, and sorry, offices. And now we be bookshop kase and I will pay books in the Gumua. Also call on one sa ebekabi kai nation and so. Say, ye turn in the doso poom, so and I open back pa on sa ebitumiaka. Akim or down supermarket, ye need GCB bank and ED and shady moon. Fraying was 0244-293632. And I say 0203-083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of excellence. Money, money, and the true way salute. Solo. Hey, now by school ben no nyai. Wait, wa bo. Missy, BC your coach computer placement gra. When you be Sanya wa fana ko school papa. Sanka wo bo modern de nickel living bread school compressed. Aka obano anko be 6 ones. Na mi nim. Ene ma me mo chire mo. Ya ena e ba ne BC 2022 a ye di kan e wo Prim Central hanyina. E ba ne UC Mass so a the whole Ghana. Ye ene e hurudi kan. Aban pra boy abaso. Ye teachers for ni ye good from crèche up to JHS. Ye ba je obano entete ye de. Oba fa ne kwa. Se opesuku a omo kira ye pa de a. Ene na eye living bread school compressed. Ene wo sa odo obano eba. Ya kwada ba kokra compresec. Wonya 8 ones. Ama oda MP akwa na baso e wo suku bo. Ama the free scholarship. Hey, what do mean na school to say the met your fees. Ye school fees ni ye moderate. Ketwa bi e kura obi obetimi dia ba betua. Enti ni hia ne se odo obano ebeba. Se eba se obano kura ye man scholarship. Ye be man di be free. Ama na sua de awi. Hey, kwa wo de cheme be won. Ye wa akamoda se udru akama boabo advertise junction wa. E kwan na da ho na. Ye soundboard esi ho. Obetimi afre ye 0559 398499
and now say 0204 714040. Your sign so a car, your battery padano eframufi and your best your password, your sign Edwuma-Adwuma. The living bread, the best among the best. Abina, yanu tell me unkwai. I was a copy of drone moon. Me nantika cry na my bread. I watch you me so. Me so menti apo. My hojo. Ma posu to me. Me chinka say me ya. Menti no mo twetwe me ankasa. Iboye. Ah, na awa father mo so ane. Won chenkra na ebe yo. Yanti apo. Na anwum ye. Me dia je. Na heba for ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufo bia badwa so ye fra no na Ibo mix. Eye for general well-being. Adu na asam yare yo. Amba sesi a bitumi adwumaden. Na Ibo mix no eye ma wo bia ontumi na. Anasa ne honam ye ne mre. Etumi anwututuo. Wonu mu akenkan. What ye se wo na okro no. Na yenu ma to ye yentumi ni din so e. Enu na mo behia na herbal powder. Ebesiesie mu nipadua no. Ahoɔden bɛba. Na aduane bɛyɛ mo de amama tibie di. Na herbal powder. Na yebeni bi ohin. Enye na wo pharmacies. Herbal over the counter shops. Dudua na herbal ventures. For 0244 774206. FDR je dwede nkrato ya atum. Funny from Adwuma-Adwuma to also health work train no a starting gidi enya grokra. Honorable Kennedy Osenyako, Member of Parliament at Chimsodro constituency, and in the DC, Honorable Asaridanso, Eton Safro say, Brian 1933 apum, ewo Adwuma-Adwuma to also health work ebaso Sunday, November 5th, 2023. Ye shasiye our Chimsodro, Bosumi Rabank enim hodmoa, na yatnitni apumwa, ediafa odan kwaso, ediakopiem, ewo coupon summers in patem, nafe, yasambe piem, ewo Achimewisa ne abewie dwumadie nyina ewo Swedro Astrotef no so enunti ya tonsa fre NPP man nyina empo wa wonye NPP ni na opese Adwuma-Adwuma Honorable Kennedy Osenyako eto ne nyuma paso no brabeka ho na Adwuma-Adwuma to so health work dwumadie enimu eye 5th November 5:30 am na nyina yefam peja Achim Swedro mpeso so honorable members a ebetai Adwuma-Adwuma to so health work yi no eye Oluwa Osefrimpon Kofia Hinkramafo Alex Ajari OPK Sylvester Tete Carlos Ahenkra, Patrick Boama, Anodompre, Dr. Esibeye Boa, Mr. Edubuahin, Chief Executive Officer, Metro Mass Transit, Anna Alexander Kosiakwa, Sankai Boy, Efi, Office of the Member of Parliament at Chimsodro Constituency, Honorable Kennedy Osenyako, Adwuma-Adwuma to also help work, Eben Sida, Anod Ding, Adwuma-Nesi. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, me pa choye da se watwen yen ama yakoto enkra aba wo hwe obre no asima no edu mienu pepepe na agba pa no pa no nkron eho ye toa so na ye di nkomo no ne aka nyina nso e di amount nemum aseda nso ye di bi ebema aboafo awo mu adaroma ye da so a eti nkonwabunu so esom wo Heritage Christian University College anopei se men kan kira wo se oba no awie senior high school na wo pese wo de no ekọ eye school pon university no fanebra Christian Heritage Christian University College na untumi emwa business programs ne dorso or options no ewo ho your accounting with computing, accounting, marketing, human resource management, business information technology management, your entrepreneurship and a technology innovation ewo ho sanso so and a BSc nursing na say opesa oye nurse ni a oba e be kire BSc information technology, BSc information security, bachelor of theology ni nyina ekoso ho e ya no ahye so say school no e affiliated to KNUST sanso and a GTEC ama yen accreditation si ebetimi ato aso a kire nkrofo ma de ama wo mu abodi nkrata bosumi edu mienu eye afe what about Bisuan specialized master's degree programs? I would be brain MSc Accounting and Taxation, MSc Accounting and Finance, MSc Human Resource Management. Your professional courses ICA, CIMG, CIHRM, ICM. Nina course den. Sanso so and a media courses. I would be brain so ye chere ewe yen
yen qualification entry no any and I say entry qualifications no wasi ABCE GBCE HND and diploma any crowd betimi aba se woni nyina bi nso a obetimi apply say mature student na waba ababe sua ade kama okwa ani mu na fi watro wo entrance exams fofolele me pa chobe dial star 789 star 300 hash na fi wato online CUA number we are obe visit yen website www.hcuc.edu.gh na afi wa apply nyamkeka yi nyina befu ani so amepa chow bra enkran ama saman Olympic Stadium achi ho no mo eho na obehunu Heritage Christian University College Oberfred Director Conrad Kakraba 0202 2983 99 0202 2983 99 and a 0547 77 77 31 0547 77 77 31 Fre na catch them so far number no Ahenkan FM ha na just say no no ye promo code no na just say what team kra wo call Enkasa Fabrics enso so na eka say Enkasa Fabrics say men kan kira say dwumadie bi a wo bedie na opese wonsa eka fabrics ne papa bi materials papa bi na udidi ujuma no Enkasa Fabrics ena me kamfo ediama Enkasa say odi ane so ba be ka chen so e bia me kala ye sei eno ano no nyaka no se kwa no tum menkasa obehwe no watimi edi hu juma de ama wedding engagement outdooring program bia mo ye sorry ekuo bi ena mo pese mo twa ntoma fabric bi mo nyina mo mra e betimi ahwe atu hu ana mo kama de ama enkran ena yibutuo ye ne Methodist bookshops no and I say bookshop no and edi enimhwe obefrɛ 0243 422591 0243 422591 ofra no abo Ahenkan FM din eno ne promo code na kyerɛ okokra F in cancer asatec nsusu nie ɔsɛm nkan kyerɛw sɛ o dan sie ho nneɛma nyina da wo hyɛ ase no sɛ wo bewie no ɛwɔ sɛ ɔde ho amaneɛ ɛde bɛto ne so ɔbɛhwɛ na watimi atu ho ana ma ɔkama de ama wo ɛne nti yɛba no roofing sheet no a yɛwɔ product ahodoɔ bebree yɛwɔ long span roofing sheet product ahodoɔ bebree a ɛnidi soɔ yɛwɔ sanding seam self lock IDT IBR yɛba no sizes no nso a ɛfiri 0.3 ɛkɔpem 0.6 mm yɛwɔ ne nyinaa ebi standard roofing sheet 8 feet by 4 aluminium alusen galvanized colored rubber yɛwɔ ne nyinaa bi wɔ yɛn hɔ no mo saa nso so ɛne yɛba no accessories a your reed caps ring gutters valley gutters ɛne yɛwɔ side stream 14 feet kɔpem 8 wɔ nsa ɛbɛka bi yɛba no prango nadoa no nso a your colored nails, wire nails, your roofing nails, nina uba on sabeka, China Turkey German metal doors, wooden doors, China plastic TNG, your nina ebi. And on watch more than any care station, you know, and a ED and we show with Jacasiano, actually Honomoa. Temanso your old CMB Kuku warehouse. Oba a year and Tiamwa Hotel Junction, so I want you trap blocks, a free 4 to 6 inches. Horo blocks, you supply Miani Abo me pacho, free estimate, free transport, 20 years manufacturer defect warranty, and a quick delivery within 4 days, baby. I will be ano. I dare say one sa ebeka. Ayana wa frame 0245 979311 0245 979311. F in cancer as I take or say a total solution of any roofing still anointing. You kwa homane so na yani wura Samson ade wono a director of research pricing and monitoring or court chamber of petroleum consumers Ghana Kopege ho and I would di ni juma irati yanka anope mache na bibi abako de na hoye na monso so nyame adom yanso ye ho ye papa na anope de ba ya mo projections ne pese yedi mu nkomo kakra se ba fem go ene emuntumu ne se de ye teso se de ebo no edi adane no a wa wo ho ene ye ba bi a wodi mu amane edi ma yen wadaro ma mo kire se fiwo no bosumi we de enkosoro na emu mebekọ from sa ne tie nkyire mu ne sen ma no chia o tie for no pay the second pricing window for the month of October no we share ni mu say petrol bo eso ebekọ from by 3% na diesel from by 5% na LPG gas so from by 5%. Wadaro ma eno no die ben na boa ma fe die boa yi ko for me enema mi no o hwe adwaman so a petrol ya teso adwaman so by 13%
and yate diesel so everyone who was German so by 16%, and yate LPG everyone so by 9.67%. And I think so see over the last 2 weeks na ho the much mapida hakra nti yama CDA also $40 no se bo se na ho the e wo forma obetso se sande brain na da $40 hakra bi ya ho the mu pida na aboa ma eka mo kra de ba no mo bo no so atia mo nti eka no mo bo no so atia kakra na dwama so bo so ya keso no na ama mo ho anham de pre nti ba sa so na consumers so almost automatic at the pump prices and saying ABC at the pump because of the deregulation we bring different price but you heard me say petrol should be matched by 50 pesos now diesel swat by 80 pesos per liter now LPG gas swat by 80 pesos per kilogram. Okay, okay, can I say because what we know is now a bit more ton at 13 point something. It a bit me about firm to say be 12 cities and I say be at 13.50 pesos. Yeah, the also bank petrol na 13 cities yeah 40 pesos 45 pesos number 12 cities 90 and 75 pesos for petrol. And the 13 cities 95 pesos per liter. This about 13 cities 10 pesos per liter. Now, what am I waiting about for how long? We for 2 weeks. It do on my near Sasha. All the price may now to me. Oh, okay. Now to me, a boy a ton of German so. I didn't see so now more near we are near cleaning up over the 2 weeks. Now, your striker find the average of price now. Now, they compare the depreciation and after appreciation of the city now, it determine price now. Okay, Ira, ma senior fancy Habibi and Yabasa about Jamie. Ra Samson Adele, a director research, pricing and monitoring at what Chamber of Petroleum Consumers Ghana and in the country and Komono. Na Yankopon ya domoa, Uzi catcher will say. I think chereba no cre na wa twin chereba nyame ya adom a memede de yedi anim ya showdown walk baso den na Ira Kennedy ohene Japan dwumadi ndi ne kopie mu Western region ani ntine wo se achim dan ya achimansa block no suspend wo mo de no na okoho ba nyame adom wakwa aba isi kwan ada no ho memede da wei showdown walk enya senketwa na Ira Kennedy ohene Japan ono ankasa etieti ne chao mu na odnani akirem ewo achim dan ha enya senketwa eni ti wo to nsa de afre obi biara se dankopon ya adom a memene de ye di anim ya 21st memene de ye di anim ya 21st enti wutie me owo achim so aduro achiase akroso ofuase ayiribi asene manso akroso ene yankasa odan ha mepacho ye to nsa de afre mu nyina se nyame ya adom a memene de ye di anim ompaboa no awaye ne ready no afi na ne braso t-shirt no so ombeche bebre ombeche t-shirt ni bebre na ne chene so ombeche wo ground so ho eni ti yanka nche se frɛ na beji t-shirt na kotena se da bi na mom se memene de di animi onso so oba ground so ho na beche t-shirt no ho eni to nsa be ka bi t-shirt ni bebre anopa mi yemfa nchia enkomfa mampanimfu a wo mo agidwumadie di esi won sere so a wo mo hwese ne nyina betimi akoso kama and from openia ono na Eastern region nyina Ira Ken ohene Japan campaign ni sine nan so e de bamua de ba kasafo a omo kasa de ma no logistics akonobanom ene omo akaka ho nyina obi a e bom nyina ba so abedi omo no in charge of IT ne ne ka ho omo nyina Nyankopon ya adoma memene da omo de omani e kire mu achim dan ha a showdown walk massive one woto nsa de afro bibia so womre womra meta akiri na enema entumi enkoso kama ebia opese oye sure set t-shirt no benya bia number wo be frɛ na me de air to edwai 0546 471921 0546 471921 eno eye number
wobɛfrɛ na afei organizers ya showdown walk achimansa block ha wɔn ɛhwɛ sɛ nneɛma nyinaa bɛtumi akɔ so kama no wɔne wɔn atumi adi nkɔmmɔ nyankopɔn yɛ adom a Saturday wei ɛna ɛreba so dendenden wɔn bɛhyɛ aseɛ ɛwɔ nkwantanum polisifoɔ no hɔnom no a na afei wɔn de anantenante mu a na ɔakɔkɔwie ɛwɔ Achim Odan Old Town Public Park enti hɔnom na nkasa yɛ ahodoɔ no ɛbɛkɔ so ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama me na mpanimfoɔ a ɛka yira Kennedy ɔhene Japan ho aba no ɛdɔɔso ɛno nti yɛto nsa de afiri obi bia sɛ wɔmrɛ na ɔmmɛhyia owura Kennedy ɔhene Japan na yɛmfa showdown walk no ɛmfa nhyehyɛ so kama paa afei Jubilee Hospital yɛgu so ɛka pomuden ho nsɛm no deɛ Jubilee Hospital no sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛnam sɛ showdown walk no aka kyerɛ wo sɛ ɔbɛba nti ɛwɔ sɛ womaki sure sɛ woyɛ okay ɛno nti ɛnɛ dwo yi wohunu sɛ sɛdeɛ nneɛma bi keka sisi soɔ no woamoa ani ana hɔ a memene da no woahwea no wantumi amba tempestuously for ani kyerɛ mu ɛwɔ Jubilee Hospital wɔbɛhwɛ wo ama ho atɔ kama outpatient service no wɔ hɔ ɛno ne yɛfrɛ no gyina hɔ no agya yaresa no kpa doctor sɛ wɔ hɔ saa nso so ɛna nurse sɛ wɔ around 24/7 ɔbɛhwɛ ama ho atɔ kama ɛwɔ sɛ yɛgye wo to hɔ no mo dandan wode yɛne di w'akyi nso a inpatient service na ɛno nso wɔ hɔ yɛwɔ private rooms ahodoɔ wɔ hɔ no mu a ɛyɛ spacious oba a wobɛnya baabi ada dwodwo wo ho ama wo ho atumi atɔ na woahwɛ Jubilee environment ɔmo akriti wɔ wɔn hɔ no a ɛyɛ very serene accommodative wo ho bɛtɔ ntɛntɛm no atumi akɔtoa w'adwuma so ayɛ ama nneɛma nyinaa atumi akɔ so kama ɛde ama wo yɛwɔ theatre wɔ hɔ nti ɛto deɛ ɛden na wɔsɛ yɛyɛ surgery nso a ɛno nso yɛbɛhwɛ ne atumi adi ho dwuma yɛwɔ scanning machine wɔ hɔ nti apemfoɔ no nso de bi ɔma bɛɛ kyɛke ɔmo mpomuden hwɛ sɛ nneɛma ɛte sɛn a ma yɛnkɔ ahoma no so nkɔte nkɔmmɔ wei mfiri hɔ no afei yɛba a yɛnsan mɛtoa so yɛne engineer Ebenezer Kudiabɔ Jakpaku ɛkɔ akɔtwetwe nkɔmmɔ wɔ kansi ka ho ɔyɛ executive director Center for National Interest Research yɛkɔ akɔbisa sɛ ɔmampani Akufo-Addo Ghana Beyond Aid no 1 ɛyɛ adepa 2 ɛyɛ adepa den nansen yɛnte ho asɛm biem na ɛkwan bɛn ne yɛbɛfa so a saa Ghana Beyond Aid no koraa ebetumi abam ye route yɛn kan FM so ni maache na apumbɔkɔ deɛ nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ papa anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a nkɔmmɔbɔ no sɛ wotie me preamble to the interview no a Ghana Beyond Aid ye bisawo sɛ ɛyɛ adepa na ɛyɛ adepa den nansen yɛnte se wɔ mampani a ɔkɔfa anadeɛ baayɛ ɔka ho asɛm na kwan bɛn ne yɛbɛfa so a sɛ yɛade pa a yɛbɛtumi amana bam ɛnsɛm mmiɛnsa wadaroma atiefo tie o medawase ɛm sɛ wiase bi nyinaa obi ani hɔ a ɔpɛ ka obiara pɛ sɛ ne dwuma bi a ɔyɛ anaa ne fi ɔti mu ne kurom sɛ biribi a ɔyɛ biara wɔndi ka na Ghana Beyond Aid no ɛyɛ ade a ɛyɛ paa nanso ansa na yɛbɛtumi aka sɛ ɔman no bɛtumi agyina Beyond Aid no yɛbisa sɛ saa nneɛma a ɛyɛ aid no a ɔmode ma yɛ no ɛboa yɛ anaa yɛagye saa fete independent bɛtu saa mmere ɛmmoa yɛ sɛsɛ baabi a yɛdu ɔman a wanya 60 something years independent a panyinfoɔ kan sɛ sankofa yɛgya nneɛma bi wɔ yɛkyi a ama yɛn ho ɛrekyiri yɛ sisi a yɛmfa political rhetoric anaa nkasa nkyekyere ɔman ma ne yɛyie yɛwɔ basic pillars of society a ayɛ social economic ɛna political sɛ yɛgya saa nneɛma no to hɔ a yɛde political no koraa ɛnam a yɛn ho bɛkyere yɛ ɛno na yɛafa mu sisi a yɛnya independent no ayɛ nkurɔfo bi sɛ ɔman no ayɛ yɛdu baabi a yɛkɔ no yɛduru nti yɛnkyɛn di ɛno na ɛma yɛn ho kyere yɛ ɛbɛdu nea yɛwɔ sisi a bɛso sisi a ɔman no kɔgye sika anaa biribi ba yɛde sika bɛba a yɛde bɛhyɛ ɔman no mu a yɛntumi nkɔgye aid ne wei na akyɛ afa panyinfoɔ no akyɛ afa nti sɛ yɛ president ɛka sɛ anka Ghana Beyond Aid a ɔntumi sesei no
Kwesika dodo a yenya wo convict ebinom fasani amen enyom hu yenyama bebree ye resources na bi bia meka say ye research ayen Ghana onko mind bia so ko bobusua ye mfa manida ensane say omonim say resources are ye won so mama ye busua kan na yentimi ntwa ombe be fanya sakwanya ye resources atuaka na kasa ye benya o mind panfo a o ma train be da form say ye chichiro man enye si ye di ana ye chafa enti ni America eso ni awu bisa no so say yantini am build your social pillars here I believe your economic pillars here I believe your political pillars here politician bia be aka some de akọ onye bushi ye ka social pillars a ye kire busia de hia busia wo kro bia so kro bia busia wo mu ye hwa ahifo religious leaders problem any na mo man ni nyina omo ni nyina ka ho bi obi ye na enya o politician a on betwe na so ntwe no mo adwane akotwa na ada osofu na wakwa ko hu o ye party o so ni pa no o discipline ye ntimi discipline ye ho ti so man enti ye be za ka say beyond it ye ntimi discipline ye ho politician o ka social o ka economical ye ka human capital ya chichiri ye sesi ye hu say wo ye human capital me ka say bia ye bi chichiri o man ye obi ye chichiri o man say juma sikasam ye free human capital ni e ba natural resources ye natural resources no ye nya so faso ya brofo amano no fo nkwa na nya so faso na ya ba financial capital ye tini nya sa ni je ne chichiri the resources le chichiri o hwe o man be to say China but you want money bebre you want money bebre o sua na ma be free ho but because of what they build up of social economic capital no and political but you am edu ni em say how so no it to me am a president no too much na baby aye edu e say it me nyam brabi e man ye hold the politicians accountable our promises campaign promises na be omo ya omo ndisu omo ka keke ada mo afo no mo ato aba mo enu na ye ni mo ha be sunwe eye social contract o no be say me do be ye say na wan ndisu a o de kokota ni pa onya kase maka on tro e krampo a e mani ne bedi again na ma info temi can be trail mindful every 4 years ye to aba o hwe mu a hospital mental hospital no ko hwe nkrofo bebra youth ni ko protodo a omonia mental problem after the election year for 2-3 years and then move heart attack because promises now politicians they are more oba mine ontimi nye bia ntini pan nya dream bomu on hunya aye we ntini anya sa nya maya omoje bia omo be kasa anya omo ho free okay. All right. I see. Inti na just say ye hwe niema wabobo so no anke ya de papa, but why the originator has suddenly gone shash on it? We hardly hear him talk about it nowadays. Yeah, that is what I'm saying. Is a political talk no I so nya vote. But say there one mini panka obi put two measures in place. Now say I'm saying so yen is so my man also no ya politicize their ahimfo families. Traditional leaders, we must be able to hold our politicians accountable for whatever promises they made. So I'm can say about 18 months. Ghana Accra, the beautiful place on Africa. One and I hold you responsible. Now, I also say, we share your constitution now. Executives now your president. Too much power. And those countries are more developing in our Trump. America cry. Also, someone say vanity out there in court. When you have the yeah. Almost say you find a president for former president for court. Actually, almost form who can now, but your mind do a year call. Population increase. And this is you're not so maybe. It's the same as a full all professional bodies. Ghana Bar Association, Engineers Association, a dental, or professional will be holding your politicians accountable. And son, I think 2024 year queen. I think you know my money, I get to me your social contract. What do you can't be keke? And you vote now when you're free now. Because this
time your parliament is or minus me and I so because you have 137 MPs. But who more or you independent or be Gina, you know, or no, so you are done. Or no, Gina, you are combined with Gina because what you mean, if I know for how, because of the for mine interest, the national interest, but I know you are not because you are done. And see, I was almost causing a besumo mine, I have a sumo, or more bottom, no more, and yes, they are mine no more about this one. Engineer ma yɛn na sene fancy a bibia ne yɛbɛsan ba wo nkyɛn biom yɛda se papa yɛne engineer Ebenezer Kodiabo Jakpaku o Kanse ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no Executive Director Center for National Interest Research and yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ no before yɛbɛkɔ ne so no na megu so a meka Jubilee Hospital wɔn ho asɛm ɛde akyerɛw Jubilee Hospital sɛ menka nkyerɛw anɔpa yi sɛ umpom ene dodo a baabi a betumi aba begye wayaresa ɛyɛ wɔn mo hɔ na me kyerɛkyerɛ wa do nanti mu an patient ne outpatient ne lab wɔ hɔ pharmacy wɔ hɔ kasa tenten tɔpɔnkɔ ma me kyerɛ wɔn akyiri kwan na wɔn ankasa fo wani kurotwe awusi a wɔhene santamu ɛkɔhɛ wɔn dwumadi a wɔn di ɛwɔ hɔ yi wɔn mo ɛwɔ ɔdan aboabo amantra twene ne so hɔ bridge ne so kɔhɛ sɛ deɛ sɛ wɔn asiesie hɔ no mo o ɛnya sɛnketewa Wamo san rani ambulance service inti bia na dwede suum na yare bia amfere wa betwa show so pese udi wani a and one so benya kudru no afre 0244 575799 0244 575799 and a 0241 784645 0241 784645 fresa numbers no na anyone any juma after the final one ye dia hinka hia asem so de bebrel in a jiffy ma yemfa aseda ni twatoɔ emfa ema the honorable Kennedy Osei ko achim so aduru mrahye bidwani ɔsɛ nka nkyerɛ sɛ nyakopɔn yɛ adom a November 5th unse ne party no aba no ɛbɛkɔ so November 4th into ɔmo to November 4th ni wie ya no na kyerɛ sɛ November 5th no wɔmo de walk no ɛde hyehyɛ so den na baby ade yakohye de ebe edekeke empanimfo age pani omo so mo betai wo munua yera Kennedy ohene Kennedy Osei nyako Kennedy Osei nyako empanimfo age pani so mo betai na chi na saa adwumawura toaso health work when ebinsi won potamo hadawo me say walk we no ebinsi ye won potamo hada Use obu a wase me call walk ube hu nipa 2-3 no mu di akire wase wo call walk eno wo ho em se nia ebebembe ne ye ne ebekọ so memene dai yes memene dai walk no enipa wo mo ebeji boom aba no enye nipa ketwa ni nyina ye honorable Ken ne ho dontia enti em se walk ebebembe no ane no na apart from yera Ken walk no walk we no your friend massive eye walk mu tele walk mu IGP enya senketwa na empanimfo age penia se omo so di omo anu nyamba betayira Ken Osei nyako achi ena yede betu dwai hyene nso se eye November 5th ebre no nonum ebo pa mu pepepa ye hia ewo bosome bank bosomi rural bank wo mo ho nta ho na starting point no na afi yedi momume no e de anante nantemu akorewremu ni akọ awisa ewre o ye benante ye ginam mimi se mi ginam minim sa wonso be ginam me ba ha me nhye dan kọ walk no bia mi ba ko bia ye no a but walk we ene yura Ken Saturday de no mi ginamu denden de enya senketwa eni ti beka ye ho ne nante entretene ya pom na yensan enyi yeni alongside na ne tie ne say free t-shirt wo beche t-shirt obi abenya bi ahye ebiem drinks no ebebuso drinks ni bebuso wo ho no mo ensuo bebuso eni ti ana wa hye ne nso e de amame afa tie mpanimfu a wo mo ba walk no enti walk we no enye children service nyankwala nhia mu mpanin walk kire se adwumawura e wo so otoa de wo ye ne so
Ye honorable members ya Japan ya eba wundin ene twatwa so yi. Ye sha se de free honorable Alexander Akwasi Akwa. The game changer ujinam. Mahunu se ayi cars ne yese cars ne 2 minutes bia ne bi na mu. Enti game changer cars ne so matese yese 2 minutes bia ne bi na mu. Ndi ye hwe nanim ye twen no. Honorable Albert Adwuma wo ba. Albert Adwuma eba. Honorable Alex Ejare de yan nipa kedi enwo wo. Honorable Carlos Ahenkra wono so Tema West oba. Honorable Davis Opoku Ansa ono so wo empire so PK ne tie frɛ no. Honorable Frank Anodompre in Samwem Adwejiri. Honorable George Kwame Abuaje Oluwa wono so ginam asene man so across so ena Jerry Osei Poku eba. Honorable John Osei Frimpong Abrim. Honorable Kennedy Osei nyakona nkasa ginam. Honorable Kojo Opon Nkroma ejinam. Etimu amu nhede hu Kojo Opon Nkroma da no. This is the time bra ne bra be fo ni be hwe no. Yes ya ko tebrofo ono tebrofo ni nti otumi de yade ope bia otumi de bonkuru otumi de ya soba otumi de bo ampe brofo no akwa tebrofo o ka brofo papa ye ba ne twi nso a yade akodwo Opon Nkroma wo ti twi ka twi nso so bu be into waben or ye brilliant we be say or ye intelligent me patro mo mi nyina mra me hia no honorable Kwadwo Opon Nkroma no so ena me ankasam chairman bia chairman mafu ejinam ye hu se nkrofo bi tu akutu soro kɔ dan ba enko bia empani said ye oba na ye bon kontene kɔ hwe no nya niwa beduro sada se enti honorable Kofi Ahenkra mafu je say me wo sunkonwa mi sheki niema honorable Kofi Ahenkra mafu ginam honorable Mark Esibe Yaboa ena me ankasa me honorable Mercy Edujemfi amase akwatia obia nyese boys bi ni namu ho omo se from star boy nwanwan enko bia yese de oba na ye bon kontene kohwe no enye ne wabeduro so eninti honorable Mercy Edujemfi mi ankasa me amase ejinamu bi amase ejinamu Owura Patrick Boama honorable wono so ofri nkran eba sanso ena Samuel Abuginapo honorable Samuel Abuginapo eye debi ezi apija ni dibremu oye minister lands and natural resources ono ankasanso su ginam bia wo ba nya senketo a ena honorable Sylvester Matthew Tete ono so free English amanfro botiano eba dendenden a animonyamfo we mu nyina eba enti afi walk be biem ene yesi ebekoso we ne walk no walk bia aka bia obi aboa eniti Nyankopon ya adom a on the 5th November sabe no na win bi abade amankrofo we no eniti wo nante a wo de anije na de be nante sa se eniti ya na wa hye ne nso e de amame uyi no di si nchen a NPP regional executives no ye wo Jerry Osepoku oba ye wo Raha oye regional youth organizer oba Regional Communications Director Choboyi ononso oba ena Deputy Regional Organizer Francis Eba ena Ura Labi ononso ye Regional Treasurer eba ena fei osie san kancho so the bus sensusu the BCCC nti achim dan bus ba ko besi ha awisa ebi besi wo just wo the BCCC said ye be ya obi a betimi afa bus ne de aba na ononso so aba be nante botai ni nyina ye ba ko esi Adwuma-Wura toaso Adwuma-Wura yeden toaso eya na wa hye ne nso ede amayen eni we ne massive work a yera ken wie ne de no a eno nso so eba eya na wa hye ne nso ede amame babia yaduro no enkrofo na san to ba ko bi ato atwene mu ti wo betie nu amame na afei meba wo da bi eno ne yayi friend say ahenkan hia sem yemfa nto aso tiwe meba sisi awadaroma Funny from
adwumawura toaso health work train no a starting gidigidigidi enya grokra eba so Sunday November 5th 2023 ya hyase awa chemsuedro bosumira bank enim hodmoa na ya tenetene yapomwa ade afa odan kwan so ade akopiem ewo coupon summers mpatem ne ade abewie wo achemsuedro astrotef ne so enunti ya tunsa fre NPP manyina empo wa wonye NPP ni na opese adwumawura honorable Kennedy Sanyako eto ne nyuma paso no brabeka ho na adwumawura toaso health work dwumadie enimu eye 5th November 5:30 am na nyina yefam peja achemsuedro mpeso aso adwumawura toaso health work we emebu no bi nso atunu bi se eye show your swag yetretene yapom no na yesan giani sankai boy efi office of the member of parliament achemsuedro constituency honorable Kennedy Sanyako adwumawura toaso health work adwuma na si Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Okay, me ba tsoye da se bebre se watwen ama yakwakoto esa nkra no ede aba nti omudi bia ba no na tese no a ena omudi eba ye yakotie ye toaso na ebre no kɔ enti issues no me yesanke ye beka mienu mum but ye nka ba akopɛ ni nyina eye yesa akoso modam ena ayema na ewo se mpanimfo ebie ema ebikɔ sɛde ɛbɛyɛ nkonkofa wɔ haw ɛmfa ɛma yɛn dam no sɛde ɛbɛyɛ nyina monkane nso so ɛbɛtumi atɔ akɔso ayɛ adwuma na ɛno no na yebie yɛ no akofa wɔ haw bebre no ade aba ɛne yɛnya ne nteɛ sɛ Ghana mampanyini na nadodan kwakufu ado akyem kwana na a ɔno mbere mu ɛne adane atɛkyɛ nti ɔno mpie ɔta ɔdnani bɛkyerɛ mu ɛwɔ hɔ na ɔno ankasa de nani akɔhwɛ the devastating state of sa spillage na a course no no me to ho anamo. It's not a big deal to me, any problem. But the me nwanwa kakra ne say omanya yet Ghana ha Burkina Faso ebie wo mo Bagri Dam no a omo e wo northern part of Ghana bebre no ahotimi kyere won na ye nso so ye ka ena Burkina Faso yi enti wo mu nsu wo mu hunu ne omde ye na ye ka ho asem no me kwahya mi bisa ne say asoman anyame ya domo a bibia ye de be hye fam etimi fifiri ye yie no ye ntimi make good use of sa akosomo dam a eye ma yesi ya bie na abu afaso na kwakofa nkrofo ni fie adwapade ne ye bubububu nkrofo niema asei at the end of the day no eye woni me na ye ba be bossa aka no a na ye dwen senti yentimi develop innovative way bia ensuo no ye mbie ma ne nkwa ase nkonko bu mfa nkrofo so na chire yen sanko pesika foforo nsan fanko solve sa problem no na emum ensuo no ye betimi kra de ye irrigation ye betimi e de ye bibi foforo a eso betimi aba mfaso e de ama yen ana yentimi ti de bia ye bie ne sa na akobu afa nkrofo so na se omoniema na at the end of the day no ya san aba begigien sika because ya tese ya te committee ya te committee enye bibia yibi a chen so no mo beye o they know the problem enti committee we ya san te ya se omonko hwehwem bayi a friend saying akoso mu dam no a yibie ye no a ensu na kubu afankrofo so no ya te ho committee omonko hwehwem den no monko hwehwem sometimes o te niam ni bia bisa ho se na ye mpanimfu yi kura yesu ni ba we na mu da na didi kire yan ka ye nto aba mamu eya mo my hopes mo kire nse ye de mama mbetumi a ye mbetumi we but afa ye de mama wi a mo ba anamo amutu no bebre no amfa kwan ya bia nsu ama na bu afa nkrofo so o se ye nsante ho committee enkobo mo ho ka mo nsan ko hwehwe mu de enti nsu no ko bu fa won so o kire ho a won ti ase o ti ase nso obeja akasa won enti ye be srem panimfo no ehia yen pa eni ti say ahenkan ehia sem ye bisa nsem
yensem a yebisa ne say enti enkosi nahe ene ye ba bebie nsemmisa ne miensa me bisa wie ya afi me ma okwan no abam ebre ne ko ye question number 1 enkosi da ben ene ti bebie nsuo no amena bu afa nkrofo so na ya san ede ye botom sika asan akwakoye bibi foforo de amasa afo yi eno ye question number 1. Question number 2 ene ti sansuo na ye bia ye mani bugu ko keke no ye ntimi mfa nye bibia a eso besan aba mfaso ede amayen. Question number 3 enu ne twatwo empanimfo ye to abama wo maya no omotia konwa so, and I am talking about government of the day because this issue aye kan ho asem ene no enye omampani akufu ado abre isu nko a o yera mahama bre so eno so ne abie na ebu afaso ne abie ne ebu afaso nti omo mibisa wo mo ye question twatwo ye bi so mo say then omo ye de afasa ade no ho omampani ati committee yes omo ko hwem ede omo wi ametro bro fotintin omo de ababo ntin at the end of the day omo findings omo de beba kra na ye mfa nya adwuma. What is wrong with us? Empanimfo no obi oba betena konwa so government yo te so ne wabetwam ene mpanimfo no omo pese ye san to abade ma wo mo no sa ohaw no den no omo ye de afa ho ensam bisa makmako miensa a ene ye bisa ye mpanimfo ahobrase ye kwan so eno no because entumi mase de bia na abie na kofa ho aba na baba ye ayi annual 10 ye de abetena radio TV so ni aka ho asem a ensuo ne te ya na obi akopene ba bia atena enkrofu yom nko ka adwa mu yi ni apepe student mattress bi dia ma wo mo ni apebru do ahihye wo nsa na te say that is all. What is wrong with us as o mine ya hia asem anopa yi ye de eba ye eno no na mame ma kwan na so ebra mu bi omampani yetio. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me ba cho 0201944485 and 0554820910. Bremu sisi ya na won so yenye wadwen kire na yen sorry so enko ma dwumadi ahoro aka nyina nso mra metoato so emfa ema ho nti ye pick your course no 0201944485 0554820910 udini we bi akase fi wadaroma chairman pato yenti o ọlọpàá de netia ọwọ wa ne wetie fonya e ma come asem a wo kan de atempa o na abeda o se nsuo omutumi jai na problem pesisi na mo yi omo san se ye peni ko yi omo san ti komiti ta komiti omo ote no enye sika na omo san de beti omo ka ibi se ye peni ko no sika na omo de beti ta komiti ya omo atika na eno no se sika na omo se no ade ti na omo se na omo stop sa problem ko e wo ho anytime bia na se on pipe amanfo bi na no so yes I say anwoka enye ade bi ho no ma ye penny for papa e ya de omo sha o betimi aye ne once after do betimi atra ho sa na ade nsem you out from here kan bo ho ka na se wo a wan kasa wo bre na kasa wo o ma ni ma wo sa de on so kumo to aba ma o o sa omo sa be ji de pass tun bi na be e wo ho asa da ko tie tie ke bi ehun ya and ya no mo mbo to ma ya ma oh ube no mse ka aketie na so ya so na ye tutu ya request school ba asia ye bebe ama ye kwa ya wote ama school ni kwa no edu kwa na so telephone is ya kasa na e fa esro bo ha ta de na course na do mo je no mu jai no mu sai nye ni e pa ye ne afio student pa ni ya me na du mo. Okay yenso ye da asinyame enka wo ho yeguso a ye fa mo course no democracy no ne fa bie a ema edimu ena ne bre aso no yen akasa nti nso fa de bra ne yenti o udin ne bebia akasa free me pa me asante o akasa free ko me pa cho yenti o obo yes sir ya pa pani ko so ya juno mo ho a ahwe ya ibi weja wanyo if you say Ghana for pani for dwene nahi ya ni no wotena
maybe by Tammy, you see, and Toma, Nafi at the Dumsonia then every year. It is a nation of Pusua. Yet to me, your baby, you see, be near the Akusi. Now, they can't have money as Ankofa. 18 na me kafe mpanyifo no edwene ne nkwa no ye hekwa me nkroma eni suade kwa wode twini hu da tse akirichiri ayiye ne meti ho ye fi na chiba no omo akanyi na eye ne aya ne kafe Ghana ntimi nye ya obo ana wonte ase ekse ye mpanyifo yi omo ana ewo ma mo omo sasa bi di esutumi and Bible kraka say abrabo bi a obebo bia no ehun sunsaso bi be ka oma. It is halfway almost in the normal months of the year. And at the same time, it is young baby and to try any money as the year. You better Ghana so many years. You ever call only Yamia Jumabo. Nyame enka so ho ye da se papa me pa cho nsu betimi edo di abetoa so ebi ede amayen udin ni baby akase free wadaroma kwa bana bo ahen pa cha pombo ko de nyame adom o yentie we mazo we de adistrede ka krevi na beta mestrao ai honorable Kennedy Japan aoba ave etoku ebato amufano emfa mantem na ohunu ye hawo na ye to abanama ni bia ohunu ni nta ye to abanama o de pa ko ta na so dia ebanto ni hawo ndi won fa mantem se ne be hawo ohunu ye hawo na se ne fa be na so ohunu ni nta ye to abanama edase okay me da se bebre nti ye be ka kire abedi ena ayi ofre ne sempo a empanimfo e kan ho no e be ka kire wo mo mfa ne mfa ba bi a e de ne betoto amenanim aye ngogoro no too bad we to me abam bi 0201944485 0554820910 e ba to di be akase free. Hello. Yes sir. Yes I obo na fashion media dia Georgia. Georgia into Yo obo na pay the member abaso na min chia giba any okay Ahmed the one na min chia on about this Ashanti NDC parliamentary candidate Brim Center na min go abrante bi a o kwa assemblyman abaso ewo Tumotum the friend honorable Isaac obo ba akwada no the way a obo ne nkofo ewo Tumotum ho no obi nso a on table no so a ono so na dwuma ye ne se ono aduane ono abankwamo no che wo so na na be contest nti Tumotum fam TV o ti Ahenkan sisi a eburu so a monto aba no ema honorable Isaac eye blajo monto aba no fam do na de ono aduane abankwamo no monto ntia no because the is valid na Georgia ada na wonya campaign ma onipa na nko baby no to bo ba sabe e say ye trade enti a e say ye to aba ye nto na keke obo ba ye to aba from puntu obi o wa onu oni obekwa akoye yiso obekwa akodi aduane na di no akoto aba na ase na Georgia you too much me fancy yankasa otisi oboba ufa manfo e kwabra mesi kuma bra kwakwan no so oboba o yira ba ko se wo ye Ghana ni adan aba we o ya da pa force a na bi o twa nkontompo se wa ya kwan wa ya ade wa ya danda wa hwan na make me say aba we o yo trofo o kontompo fo nti mo manya to aba ntie mu ni pe bi o be ba be pritum o be pritum o ya pipini to be piano because on ya de papa bi ade sikana no mo ba be tie mate yeah, that's it. Ma will be into us to be a Georgia 0201944485 0554820910. Once you be to me a banner field with the other twice on your sorry so I call na mo a drink chra mo de fa Facebook no ma main fa be and twice on our young creating okay. We see a friend Master Red or the free Kaswa and buy aka Hawa Afa 2024. Also the great NPP almost the welfare of Ghana for home. So we are rich poor and I saying nyadia
wɔn ɛbɛkyɛ sisiw na ɔmampanin Akufo-Addo ani so ade hunu ahyɛ ne ma ɛnso na da so adi anim sɛ mampanyini ɛne nti Ghanafoɔ nya abotrɛ ɛnɛ ɔmampanin ankasa de n'ani bɛkyerɛ mu wɔ ɛyɛ akosombo ne mpɔtam hɔ wɔn a wɔn ani ɛtete gu wɔn nsɛm no akɔka bi ama wɔn wɔ hɔ ɛne nti ɔse onyame nka ne ho papaapa Haile Selassie ɛnso ɛde free Gos no de ba wasi fellow Ghanaians ebra na so biemu mpuntuo de ye na han ne betimi abo ama mpuntuo no aba eye NPP ene nti nkrofo asade sede a George Afre ya wo kasa henham de amamu bane awiase oboa nko ba bia ugya hye omo nsa omo ntumi nyane hwe omo aya me ehunu da Haile Selassie ne de ba ye no kwasi amwani nso di frasa ama kase o say fantastic show me nua be ma me da se bebre na Mechia KK Bosompem controller also no the best I will be to lady achim so edru period ne de odiaba no Pedro wa Madina Cruz also the best show a live otie papa Boamada Costa Jeron also good morning oboba ye denyankopon ase papa ne nsempa de bia wo ka kire yen ye ni so Boamani o me wo bieni me ye incoming assembly member enyinam bieni ena Adekuma electoral area me chiachi abusuafo wo ho nyina ne titiri ne me maame akuya ye boa ena me papa yawo kwaten abusuapani moja ena anti EK oso wodomu nyina onyankopon ka mu nyina mo ho amisco spelele kaso aden de aba ye da se final one amenko eye papa J ose nchia confirma tema Newtown fo nyina ochiachi amona hono no obutuo happy birthday and confirm any Awansam Petroid or see a friend Jada Goldbeck Nantoma Mahamadu Badim Suguru Hena Latum Amos and a munina mawoda also mamo trinkwa kese okay Uchiri Amponkwami ensenie asasi ya ensa abusumiyasa ensa